Amen. Afi chimmi. Hallelujah. Abiya ya babisu ye shasi from Genesis. Na ye dia biduru ye penso. Na afi so wo se wo sachira die na wo se wo ye ne kan. Last week shasi so fi wuram. Etisi ekwan mu adie na wo ye. Nipa biya wo fa wuram a otisi kwa ewade a oye na ade asese ho aye pen ewo asori fie nkyerɛkyerɛ sere mu nhyɛ ne so ye kasa sermon ade a obi atana sa prepare no be kan kyerɛ preaching inti politicians omu preach omu prepare sermon debia me kasa Yesu ɔkɔ ye time ye o share leader say omunye church ne ye baade teach them theologians those who study Bible omu approve say teachings our Bible 200 times and the preaching year 140 average na just say teachings ne na ho ye de here. Amen. So for what teachings be about home be na so kasa wo man bi si so se trabofra na kwan wo mfa so nyina wo mfiri ho wo abofra bi a na adwen empty hwi ni so te se computer ya format so ana phone e delete hwi ni so ye wo be kire ni bi ye be ka no. Hallelujah. Ena ye be si this year me ka kire wo se ye starting but more than fa bi hye wo. Now if you keep on practice something for 21 days it will be your habit. Ebeka wo. So wo pese uye bibi na de ko o practice ya for 21 days na wantimi a stop ntimi ne bi. But yen continuous 21 days aka ho betimi a. Hallelujah. General na me ye ban evangelism na me catch am say di nti abone anybody used to born power to the lowest point and they said the world has been to 21st century. Amen. Jayi deep. Jina yibisu ade pa se rade ho ekan ye ho ko ade a yibisu ade. Nti va pen book ye di kan ko Genesis. Ye chemu mienu we no sa evil tree agent homa Satan nti rich black ye nika ba to ba so ni na no kan Bible na rich church ko aha no to aha word ibiase yemi ya na ya prepare wuti wanya ni tema because the doors word na science she said that WURLD. No, that's the meaning of the saying. Nebra has a word. Where the legion of home Jesus for Jesus and sending you. Jesus. And I really Satan. When you see Satan. Amen. If I just say, okay, Bible now for to be reasia.
he's talking about Satan. In John chapter 14:13, it says, "Used by Okase, we are so the ruler of this earth." And John, Jesus, dear John said, 1:1. Amen. In the word in the home of Satan, and word Jesus. Say Bible Kenyan Kopo once more is talking about Jesus. May be a meaning, near paper, near cover. The meaning of the W, I will say a wicked. John 10:10 can say about we are no come no I said. Satan is a wicked man. And only ordained. Sir, ordained. He's talking about evil spirit. Evil spirit. Bonibia edipatimian. Home. Amen. Indeed, ordained. At the said ya going to a soft cry mummy. You was software Satan ordained. Anointing. And you also for a radin anointing. The original ordained. And what do you call it? Our Yatradian so if you are necessary so at the end. There was a man dimity. I don't will say that there's I don't know revenge. And original last. The original devil. And danger. And darkness. Amen. Church on the fast near wedding is with the Jesus. And also the religion of wisdom. All the Jinoma ordained and answer oil and anointed. The same ordained, the same thing. A rather also ordained, the church in England ordained. Lebra Jinoma revival, redemption, renew or restore. Deliverance. Amen. About your one image. You may can't take it DD. Now, yeah, preparing and they are circle. Second step. Dealing in a home darkness and I said danger and devil. Indeed, for the first place, Edaman Pen. Ubia or Wuriasen or shed is soon. But on Mutin, it's Ubia or Wuriasen or a day, which is soon. And why the light of this world? Why? Yes. It's a Bible, Ekasafa, darkness, and why? It's talking about Satan. And it's normal Satan. And the light stage in normal Jesus. Into the whole world, and you're full of darkness. It's John. Every can say, you're not too high in one day. Now, how many should you? One number soon. It's talking about what we are saying. We are seeing full of darkness. And so early region home last. The record was in the bar. Obey or what this earth. Nobody. I'm waiting. I can't say a warm apart from Jesus. Or banning them and that warm and your warm.
one experience how do you last and then you do yes amen and amen you say no did you and you do yes akọlọ bibia edwama yo ensanu krono ani biro ahante ni nyina last amen and amen but o ma kire wi amen ba be pipa no munyi no wanwa de ni bi de se en ko no nyere mo munyi ni nka nti saa di we no ano ye nyankopon asem sa wo gi Awurade asem a Awurade asem betere wo mu a adwuma a ɛyɛ adwuma ɛyɛ wɔ ho ɛni hallelujah ɛbɛyɛ drawing bi ato so ɛbɛyɛ te sɛ fakitwa na bibiro a ya change when the number say we take it to answer my back drawing na me hallelujah me bajo aha me start free ha na ma kira wa de simple e de aba bisi ya ye nti a enipa ebre e wa asase mi su na at the same time to be a beje ready dia di twase oye di twase oye tina bi akosa te free ha aha eye garden of age Misa ha yin fa garden of age drawing na mintimi nyani enti sa garden of age ya aha ni party ye ne Awurade ene neti e wo ha enipa ansana ye de ne yire e be kan ba first person bi kan ni Awurade tana ye ya adam ansana ne yire ne e ba na aha no wo te ya ma wo mu emra ene ahyɛdeɛ
mesi ama wo deɛ mmara ne ahyɛdeɛ na ahyɛdeɛ no yɛka sɛ ahyɛdeɛ a command asɛm Awurade kan no wanka ne tra na emu ɔcommande twi ne bɛka to sɛ ɔhyɛ wɔn ɛna English ne bɛka no sɛ he command them sɛ nneɛma ɛwɔ ha nyinaa aduane ɛwɔ ha nyinaa ɛyɛ 99 deɛ ɛka ho no ayɛ 1000 wɔde mefa no saa sɛ ne nyinaa 99 wei na ɛka ho ma no yɛ 1000 ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ ne nyinaa deɛ ne nyinaa wɔn tumi di bi ne nyinaa wɔn tumi di bi ba wɔn nhwɛ yi ɛna saa dua wei deɛ wɔn ani bi na wɔn nsakora wɔn mfa nyɛ dɛ nka ɔwaa bi di n'akyi ansana Satan ɛɛba abɛ convince nipa wɔ ha aka kyerɛ ne sɛ asɛm na Nyankopɔn ɛɛka ɛyɛ atoro ɛnyɛ nokorɛ ɛyɛ dibi a yɛwu yɛni ne bebie batɔ mu tie ba asɛm a awerɛho ne sɛ nipa a wo me de wakɔ bia baabi me de wakɔ tena hɔ me na mehwɛ wo ma obi bia ne woyɛ bia me na mede ma wo na obi afiri m'akyi atima bɛka akyerɛ sɛ asɛm a meka meboa na wagye adi nti nipa bia a ɔte asase wei so a muntie mi yɛwɔ first Adam ɛna second Adam in the Bible. First Adam yɛ Adam a na ɔte Garden of Eden bàtɔ muntie mi Adam a yɛ pɛgɛ ne firi ne tie straight ɛna ɔbaa ne bɛrima ne da wo ɛna ɛwɔ second Adam a ɔfa ɔbaa se ne baa yɛ ɔno so nyɛ ɔbaa ne bɛrima ɛna da yɛ ɔbaa nko ara na wo that is Jesus. Ti nipa bi a deɛ Awurade de ama wo nyinaa akyi awɔfo ɔde ama wo awɔde ɔde ama wo aduane ɔde ama wo hwɛ wo nyinaa akyi no wodane wo ho ɛkɔtie Satan sɛ wobɛdi Satan anim asɛm so a wodi first Adam n'akyi mutie efisɛ first Adam no na Awurade ma nipa nyinaa nanso wantie Awurade ba second Adam ne deɛ ɔno otie Awurade edi Awurade anim asɛm nyinaa so nti otie Awurade no bu Awurade bia ɔno so yɛ odi second Adam n'akyi that is Jesus nti yɛne atwa ahyia yi wo a wodi first Adam akyi pɛgya nsa kɔ soro nobody sɛ ntufia ne ka sɛ mmara ɔna ke wanyɛ dɛ amba pɛgya nsa afei mu a wodi second Adam akyi mu pɛgya mo sɛ hwɛ si assembly sɔfo bi ka kyerɛ sɛ Amos bi ho ba sɛ bɛyɛ me ya ɛyɛ sɛ nipa ɛkɔtie Satan ne yɛntimanti na kɔkɔ ɔpɔn aduane a Adam Awurade de ama nyinaa akyi asa akyɛ wo yere wohu wo yere no na wantimi anna Awurade ase mo nsa bi nka obi akyɛ wo adeɛ no ka sɛ dade bi da ase no ohu adeɛ na wɔnkae sɛ Awurade kura gyina hɔ sɛ kamɔ what a woman na Adam gyina Awurade anim wo yɛ se ɛnyɛ ma wa sɛ ɔbɛwɔ akɔtie obi wofo wanna Awurade ase sɛ Awurade bɛda wa so ɔba adeɛ ama me na wɔhyɛ aseɛ ne dompem ne honam mu honam tiɛno na mmaa no sɛ mɛma no kyerɛ mfikyire hɔ a wate woman wosere na waforo nyinaa bɔ ne tokuri saa wonderful ìṣẹ́jú yìí ni wọ́n lè máa fi ọ̀nàrẹ́ ẹni ẹ̀yìn ọ̀nà tí ẹ fẹ́ bàbá ìmẹ̀ẹ́mà mo kà sá pàápàá ẹ̀ ó sì kọ́ kó sí tẹ̀yẹ ẹ̀ lẹ́wọ́ kíkẹ́ ní tìrìmù sá pàápàá ẹ̀ mọ̀mọ́ amen amen ẹ̀dá kò mú bíbí àbíhwẹ́ ọba ní twẹ́ ní nsu awọ náà mọ̀ náà kọ́tọ́ gàtẹ́ ní obi hu yìí ọ̀sẹ̀ ẹ̀dá ọba náà wọ́ wọn kọ́ sọ wọ́n bu a ní àná ti tó ní ọ̀nà ẹ̀wọ̀ mi enti Adam hu yɛ no ntimi anna Awurade ase na ɔhyɛ ase sɛ wɔpirisi wɔ baa amen na adeɛ no a Yesu ano fa wɔade di akyire pae Bible no Yesu ba obebu bɛbi fa asase maako ɛnan sɛ mmiɛnsa ɛnan rich yɛn kɔ saa akokyesi Matthew 13 ana 14 ɔka asase ɛnan
ɛyɛ 4 ɔsɛ first one ɛyɛ ɔsɛ Matthew chapter 13 ogufo ho bɛ no ɔsɛ ɛda no ɔlɛ Yesu firi ɛhɔ kɔtena mpoa no na nkurɔfoɔ koko bi bɛboaboa wɔn ano ɛba ne nkyɛn na nti ɔkɔko no kɔtena mu kɔ anim paa bra w'anim nyɛ sɛ ɛbɛkyɛ ɔsɛ na ɔrebuo no verse 4 no na ɔrebuo no ebi kogu nkwa nkyɛn just tie Matthew 10 ɛhɔ yɛ verse 4 tie ɔbɛka asase maako 4 ɔsɛ first one yɛ nkasɛɛ mɛboa ɛna second yɛ nkwankyɛn third yɛ ɔboɔ ɛna yɛ fertile land nti ɛyɛ 4 land mo nim sɛ egyina hɔ ma nipa the heart of every man the interview di kan sa aba no ne bɛka sɛ bi wɔ ha akyerɛw nti saa nsase ɛnan wei bible ne bɛkyerɛ wɔkyerɛ deɛ bi ayɛyɛ ɔkyerɛ sɛ aduaba no yɛ kuu yɛn seed sɛ woku aba biara aba na yɛ dɛ sɛ ɔde aba hyɛ fam adeɛ na ɛyɛ efifi mɛmu a efifi wie a ɛsan abɛso aba nti wɔkyerɛ mu sɛ saa aduaba no obifuo no kogu yɛ no nsase mi yɛ ɛnan no ahyia no ebi kogu nkasɛɛ so nkwankyɛn botan so na asase pɛm ɛna wɔkyerɛ sɛ asase pa ne deɛ etimi soe ebi so 30 ebi so 60 ebi so 100 na yɛ nipa ho asɛm na wɔka ɛplanti wɔ nipa mu epie ɛma ani nyinaa hu bible no ɔkasa ma ne ho papa nti mebusa question sɛ the whole bible the first place a bɔne ɛfa so bi bie nipa mu a efifi yɛ ɛyɛ hefa in the bible bàtɔ mu tie bi ɛbɛn na Yesu bɛ bu ne tɛɛti ne kyerɛ sɛ nipa mu in other way round yɛyɛ asase nti sɛ biribi due mu a saa de kɔ na yɛ dɛ efifi wunti ase nie nti aha oyusu sɛ asase pa no deɛ ɔgye aba no ebi gu ne mu etimi fifi yɛ ama soe ebi so 30 60 na 100 na kyerɛ sɛ aduru perfection ayɛ pɛ ɛna deɛ kogu nkwankyɛn na anyɛ ɛboɔ deɛ na anyɛ kasɛɛ deɛ na anyɛ nti yɛnhwɛ yɛnsa mmra yɛkyi to Garden of Eden deɛ no aha time a ɔconvince yɛn na yɛtu yɛte aduaba no di yɛn sɛ medorɔ dua to wɔ se ya wodorɔ dua sei ɛde to hɔ a saa dua wei na esi ha yɛwɔ n'aba a esi so asoso ɛna yɛfrɛ no fruit bible yi so fruit saa fruit na ɛwɔ so no sɛ mepɛ sɛ saa dua wei minya bi ɛwɔ mi fie a na mekɔto sɛ dua no aso esi hɔ adeɛ na mɛyɛ dɛ mɛte ne deɛ n'aba no mɛkɔ a na makɔ yɛ ne dɛ meda kɔ dua deɛ bɛyi dɔteam asase mu wata sɛ enti sɛ meti aba no na mede kɔhyɛ asase mu a wan ɛna ɛbɛhwɛ aduaba ma ɛwura asase mu sɛ ɛbɛso wan a ɛnyɛ Nyankopɔn ɛyɛ wan a wo nipa na wokɔ dua aba no wo na agugu surusuo wo na wododɔ wo na ahwɛ ekosi sɛ ɛbɛso kam bàtà ɔmo adi di m'akyi nti Garden of Eden ha saa dua wei kɔma Genesis 2:16 2:16 na ɔse na Awurade Nyankopɔn ɛhyɛ nipa sɛ tom ha nnua nyinaa adi bi Awurade yɛ dɛ ɛhyɛ nipa sɛ ɔhyɛ nipa sɛ tom ha nnua nyinaa adi bi na papa ne bɔne ho ne deɛ no deɛ ɛni papa ne bɔne ɛho ne deɛ dua no yɛn kan yi so bɛyisu bɛhu wɛd obeyisu saa wɛd wei evil kan yi English Bible 2:16 wɔn na wɔn English Bible sɛ ti a na so aka abɔfra wa oyisu evil eti papa ɛne bɔne ho ne deɛ dua
na te sɛ saa aduaba no wodi a wobɛnya bɔne ho deɛ na to mu tie wobɛnya bɔne ho knowledge nimdeɛ nyansa a yɛdi bɔne. Amen. Enti sɛ makyerɛw sɛ wei ne na yɛ nipadua no ɛne akoma no a wɔkasa fa no ɛgyina hɔ ma asase a ana makɔtwe dua bi a yɛse dua no ɛso bɔne aba so dua ne so bɔne aba enti ɛni kwan sɛ saa dua no yɛti bi koraa na yɛdi. Hello. Mekɔtoo sɛ yɛdua ankaapa tangerine ɛna akutu ɛyɛ mmiɛnsa mekɔyɛ no mante ankaapa no bi mante tangerine no bi ɛna mekɔte akutuo ɛbɛduaɛ wosusu sɛ amabɛyɛ ne bɛfifi sɛ yɛbɛdi sɛ ɛso a ɔn sɛ fifi foforɔ no yɛ a wobɛhu ne sɛ ankaa ne si wo baa bɛtumi ahu ankaa koro a agye sɛ bia na yɛde asɛre sɛ so enti mekɔto saa ankaa mmiɛnsa no a mante tangerine mante ankaapa na mekɔte saa akutuo no bi mesusu sɛ ababɛɛ na dabi bɛso ama me hello akutuo ɛna bɛso enti ɛma me nyama adwene sɛ wansa meti akutuo metwɛn a dabi ankaapa bɛso bɛtumi nsi saa da. Amen. Yɛntoa so enti time a enipa sɔɔ aduaba nim na ɔte a odi yɛ ɛna ɔde bi so mu a ne kunu ɛna ɔno so gye ɛna odi efiri wɔ busa sɛ Satan mɔtɛ ne nka wɔ hɔ bi ɔfa ayi. Hello. Saa deɛ wei a yɛsua ne mepɛ sɛ wo pay attention paa na sɛ wo sakyerɛ a wohu mpaeɛ a ɛtwa sɛ wo bɔ ɛsɛ woyɛ dɛ wo sakyerɛ a ɔsɛ wohu mpaeɛ a ɛtwa sɛ wo bɔ bayɛti a nyɛ ye yɛammoa yɛ ama yɛasɔ faa bɛsi dɛ kwan yɛ fa so kyerɛ yɛ sɛ this how it's supposed to pray yɛammoa yɛ. Amen. Nti kɔso afɔlɔ mi time a nipa di aba ne wie yɛ naa biribi si wɔ nipa wie mu nti asɛm yi biribi si ama nipa bia na ɔno adam na ehunu sɛ biribi esi wɔ ne nipa wie mu ne yiri ne hu sɛ biribi esi wɔ ne nipa wie mu ɛna awurade so hu sɛ biribi atɔ ɔmo kyɛnji at once biso ɔmo yɛ dɛ ɔmo kyɛnji at once. Na when the monster bi sɛ akwaraa bi a asɛm ntaa ka no dan mu a wosɛ akwaraa bi a soro a ɔhyɛ asɛ sɛ wɔ soro a ɔdane torofo bɛwa second oyɛ ne yia no third ɔmmu adeɛ akwaraa bi asɛ asɛ sɛ wɔ soro a atorɔ ɛne di kan second dwɛ ɛne yiyia no ɔmmu adeɛ ɔnsan mfɛre adeɛ bi nti yɛnhwɛ time nipa ni di yɛn no wɔn sɛ something has changed bibi esi ɔɔdwane sɛ yɛn nyansa no wɔn nim a wɔn sɛ David bɛkan ɛsɛ ɛwurade hin na mi firi wɔn anim ɛdwane na ma yɛ dɛ makoro wobɛtumi ebien ne firi ba deɛ ntumi nso Adam emeki attempt sɛ ɔbɛsie Awurade ɔbɛdwane Awurade a ɛyɛ impossible sɛ ɔbɛtumi ɛdwane Awurade. Nti ɔde no kɔ yintae baabi sɛ ɔɔdwane Awurade nti ɔbɛto no no sɛ Adam deɛ na asi isɛ sɛ bia nka ɔbɛpa kyɛw asere Awurade sɛ Awurade meserɛ wo deɛ meyɛ adeɛ a wɔkaa sɛ na meyɛ ma ɔdi fa kyɛw ɔhwɛ Awurade saa ɔsɛ nyame a ɛyɛ hwan a
Obana, who him say activity. You are talking say activity. A activity complete. So for one France or in before said, and I didn't see what Mr. Frank, Secretary, I didn't see what. Why would you buy it and buy it? And what would this do? When you just ask him to all catch a penny, you will lose it. We must ask a dear nurse. Which you must answer, and why would you buy it and buy it? Or what could you pass yourself? Yadia, Missy dear nurse. She didn't pay him say, this. But somehow walk at a natural woo of foodie pound. Jagam catch them, I said, and I did. Let us one madam. Time I offer a banner, my name could give you a baby out. Into one gas, I will buy an apple fan and buy one apple to be a baby of a beauty. Too bad. It is so complete. After the deal at that time complete. Hallelujah. And then I also tears and yeah. Oza okan oba Genesis chapter 3 na Genesis chapter 3 o day of five ya ba we di en sai ya ba we Bible state say e de ba de evil o state say evil nti say e bi amana matie di evil dia evil na kwatan. But I want to be Anna, Bible say, I call last week. Say, or conceive, and also will take his seed on Yema. So I say, I call on Yema. That's what will give you birth to what? Son. I call me say, a walk there. Morning, a day and morning. Day and morning. What I say? A day and morning. Satan. Amen and amen. Amen. Then time when you put tea at very and I bet you. I'm going because I will just say why they would tea. And no man you be on share into me na aye oba ne be ni na o mai o ma process for why you do it ba o mu ni na a process because oba ne dibi be ma ne dibi e na Satan no so ya reject dada nti say crofom yen sa de kibe ba die bi Papa ni bi na o shasasa o kesi omumi ense nyina o kesi omumi ense nyina and o walk you out from this place nti omuni ona na yere no maso omun sam ye walk you out from this place na mo ya wo se be wo omu ko e da ba no di ye na wan hefa ni mu no de ko na yere so de e woni mu ana no so de ko and you walk you out from this place but o ma bi ni mechi enti rich yan kan Bible ni kakra Genesis 3 called a form verse 20 or so me de no aka wan ni kakra yan kan be ya pam wo verse number 14 the way that go catch the word 14 wow we try no bit verse 14 enti ya pam wo gan of any new and I pam ni perfume obi an fa na bi ni e kire say Bible ni ka say e de hono mko chidi na e de ba de e de e boni dua ba na wadi ena ti wo te e asase mu wo de aye de edua muti ubati ase simple kra ai wo kwa asori a na se wo ko ni atututu o dem wa obi aman ba ko fe je
the preach we bring video they be so for one man akonya man preach we so kuru a we me ko chama and what shall say so the one personal life preach was it na me no nsa na me no wi na me twa lotu na me pepa so no pepa wo ko divua kontoa ganie ye kasa amati ase ye ka so bi kontoa ganie amati ase wala ko divua da ko divua ma ne de so mu Ghana for man kra ma wo apuka for ma o se be Ghana for man so ni edwuma na ni be bitia ntimi fa ge no si tutu nti enwere una wo pa ye body guy wo akisi mo ese obenya na ni mo be hwew nti se be ma bi be fa no mo tua ka na wo akwache na bo ni e fa kontoa gani ni twi nti we mama e ya de ge ana wo sa agbo tutu nti wo kwa adwuma me ne na eko na me makotere chiri ye twi wo ba na wo adu ze wutu a no afere me na ma ba pu no ma jiska ono en tani ni tutu ni gani tutu ni wo te ase ana wo ba na ye de hwe o si ni nyina wo yi nti wo pon a no akodware afi na ono nya ni ke no sa ono so ne na kwata nti sa wo ba wi e ni kan tenasi nti o si ni nyina wo yi ana afi o calculate ye no satra o so satra ye no o bompaya o so kwa so le de mu bompaya ewrade bia control kwa mame ewrade ma badwuma ewrade ma mi sei ewrade ma woni sa sampa na yia wa so le de hwe masa was it good and perfect things come from above ana woni de mu nya ansa na mu busa ya de mbonyefo ne de ye yia abusa de bia wo ewrade ho ye yia abusa de ye firi no wo e wo gye pardon muti na meka nti oso wasate na okwa so ya ewrade tumedwama mami o tunsan mami o tuloto mami o wasi da bia every day ewrade tuedwama o da ko be for fe da ma ba be share testimony tunsan mo tukro mo tuloto oso ni se no ene bone pa woti to so bo sa ampa na wasi ko ni ma be 6 months no baby di be twi e na de da so no ba wasem se kai enko ena ensa no so wo ba ensa ne de o se de ya o fra so le ba odu bia ba na ne na fufo atwa sia ena gini sia hu ti su o mo je na ka hu frɛ no o so duru wa na afi ensa no e ye ne tan ana o sa so di na asa mo se sa de no mu se ensa ne di atu so aso say na mua adwama yo ense o luto na luto no so na mua adapro ba ko be flash ni say na ye na ba ko se ma me aso luto na ba on so ma me di ni baba ko pe o so wo anya hwe to be ka say this man me ma namba ko twa na fa bo bra na ko dia sim pe ni dwen ho ye se da ko pepe ni bi busa no zo ye rabe ni akoko we se ye rabe ha ahu chire nti obi ase ye rabe ampa na ye ko twa no ye fere ni ko telo tutu su na ji sa da di twa 5 6 ni ye ti wo twa se du ki lo e bo se se ko ye ane ne ho ba ho bra John was so wa a queen be 1 year na no to be cross no pa no was ba ho was still injury then suddenly the fish at time no pim to kuswa no so say ba ena oba fufuro sa ba o say mo am fa wi asada de bia do mo ade ya make o say e ma o fire ibu o ti hye obi say na ni girlfriend e bi aspira no usu o ti miti sa aspira ni sent wo mo de be pa jem na ne kon ado ni pa no wa kai na do mo te ne pa jem o say aspira na ni e ma ni bi usu e to na mo hye say oba bi di ogu no ho a o ti sa sent no o ti ya no wa kai amen to ase ye obuso o bompai na mutade no ye tutu
ɛna ɛkɔ kaa ɔgɔrɔ no na last one ɔsɛ ne last girlfriend bi bɛ fisiti no ɔsɛ a owura dan wɔ na ne mu sɛ another exams ɔsɛ saa day na ɔbaa no ɔne ne hyɛ dan wɔ a gɛn ne try ya sɛ ɔne ne bɛda ne ne pere ya gɛn ne firi hɔ ɔmu sɛ afei ɛno soso nti yɛn pam nipa no na saa bɔnne bi edua yi mu a afei na efifi na deɛ ɔne yɛ kɔɔyɛ a yɛbɛduru ha twɛrɛ ha Ghana o deɛ maame nyɛ ne Ghana deɛ wɔ yɛbɛduru Ghana deɛ ɔnkuku sunsun ba yɛ ɛyɛ deɛ ɔbɛtu yɛ fo ɛma yɛ kɔte aduaba ne di yɛ ɔne ekuku sunsun yɛ dɛ ɔne hwan nti yɛn tiri Bible no mura kakra nti nipa bi duru ha no yɛn pam da kan firi baabi a wɔsate no sɛ na wɛn na nkɔpɔ ka kyerɛ wɔn sɛ ɛnam sɛ wɔayɛ yɛn nti wɔatome wo tɔte bɔne wura mu wɔn nyinaa mu wɔyɛ fo so na abɛnanteɛ no wɔadi dɔteɛ wo nkwa na nyinaa na dɔta bɛto na ɔbaa no ntam ɛne w'asefoɔ ne n'asefoɔ ntam wɔn de bɛbɔ wo tire na wɔso aka ne nantini yɛbrɛ a yɛbrɛ nyinaa deɛ wɔama yɛaba saa asase wei so yɛ ho yɛ yɛbrɛ a yɛbrɛ bebrebe nyinaa enti saa ɔbaa ne bɛrima wɔn mu tamfo paa ne saa kɔ bi efi sɛ aha asodwi anɔpa bi abuso bi begu maaki sɛ Amos na kan the whole Bible they should come with their proof sɛ mɛsɛ Garden of Eden na ɛnkasa ni hɔ because ɛnkasa represent curse what did I make am represent curse nti Gideon ba what do you call it akrawi Judges akrawi Jeruba unsa na ba bi ni gyina hɔ ma ɛnkasa what did ni gyina hɔ ma nkasa wɔsɛ ɛdaa bi enua nyinaa kɔ meeting sɛ bra mu dua mi di ɛso yi na ɔsi mi nan mu dua ɔna mi bra ɛna eduru ɔno ɛso sɛ na me nso so me deɛ mo nim sɛ me yɛ nkasɛ na sɛ mo obi wɔ mo atiri twe sɛ kan ekum ne nua no Yoruba ne di baako Bible ne di nim ne paa yɛ ɛno na mpɛ sɛ me kae Elimeli kasɛ deɛ o ame nkyɛke Judges chapter 6 Judges chapter is it 9 13 or 9 enti with all my nkasa enti Bible say yɛ pam nipa yɛ kyerɛ sɛ yɛde ne kɔ ɛhefa yɛde ne kɔ asase bɛɛ so asase a nkasa ne ne nkyɛnsen ɛsa yɛ desert bisa sɛ Garden of Eden na desert wɔ Abimelech ne din baako ne Yoruba Abimelech ɛni gyina hɔ ma nkasɛ ìbàtɔ wa bi di m'akyi eti yɛ pam yɛ ba na ha ne nkasɛ ni ya aha na desert ni ya ba ha deɛ yɛ kyerɛ sɛ yɛde ne kɔ asase ɛgya kɔ ato so. Verse number 22. Twenty seven. Ɛna akɔpɔ ɔka sɛ hwɛ onipa yɛ si mu baako ɛwɔ papa ne bɔnɛ afei deɛ ɛbɛn no wɔn ti ne santene nkwadua no so no wɔn ti bia ne dan ti ɛwɔ na akɔpɔ otu ne firi edi ntum wɔ. Yɛyɛ dɛ ti ne firi edi ntum. Yɛ tu no wotí fie bi yɛ kasi yɛ tu wa asɛ kyerɛ sɛ. Ɛno na yɛfrɛ no sɛ nka tete obi kɔ yɛ mɔni nipa nso yɛ ayɛ yɛn de. Yɛtwa ne su. Yɛtwa ne su efiri kuro ni eti sɛ ɔde ba twi kasa ma n'ayɛ sɛ nipa yɛtwa ne su firi yɛn fa yɛtwa ne su firi yɛn edi ntuo to asobra. Ɔsè na ɔpam wɔ nipa no wɔde ne kɔkiri obi ne ogya fura. Wɔyɛ dɛ bra yɛ wɔsɛ yɛ dɛ ɔpam wɔ nipa no. Yɛ pam no firi akɔ firi dɛm wa ewura ha bie sɛ yan yɛ yɛ wo yɛ bɔ na na yiri yɛ ti ewu do mo to ho kɔ bie yàrá wà pa ne bɔ busuafo bɔnni a yɛde ama no nyinaa nso mo ni
ni yɛ pam nipa fi wɔn a papa no bɔ yɛ ti kɔ ɛna wɔto ne kunu mu pam kan ɔbɛka kyerɛ o ɔsɛ na ɔde kerubim ɛne ogyaframa fena edi ahi besi ɛni ɛkwan nam ni o ɛbi yɛ fɛ bi ɔso ɔde ogya fire ɛne angel saa angel no ɔte sɛ egya ɛha dɔɔ na mi yɛ pam yɛ wie yɛ na yɛ ba na yɛ bɛ duru awie yɛ ɛni yɛ bɛ yɛ ahɔhoɔ ti baibul ka sɛ ahɔhoɔ ne amanfrafa yɛ nukura na sɛ nyɛ nukura pɛɛ yɛ firi pɛɛ yɛ kurom pɛɛ ɛna mɛ ne me maame akɔda na yɛ atwa mo so nti kuro na ma kɔtena so mi firi hɔ mi yɛ hɔhoɔ nti Ghana bɔnne na de wa bɛ dua ha woyɛ hɔhoɔ Ghana. Enti ɔmo kɔn a papa no gu ɔmo ati kɔ no epie yɛn no yɛbɛhwɛ yɛ asɛm ɛna ne pɔn ɔka to mu bam na ɔfa ɔkyeman to ɔsɔ de deɛ ɔsɔ de kerubim ne ogyaframa ɛne ogyaframa ɛyɛ dɛ afena edi ahi besi ɛne ntu n'anim ɛna deɛ bɛ bie sword ɛnyɛ no nneɛma mmiɛnsa sword afena egya na ɔsɛ kan no ɛte sɛ egya na ɛnwan sɛ yaa ɔde adam yɛ bɛrima awura mu wode wani na mbɔ na ni bra ha bere koraa ɛna wɔn ade ni sɛ ɛwɔ kwan na no ɔbɔfoɔ egya ɛna seka repeat bi ɔsɛ verse 24 ɔsɛ na ɔpam wɔ nipa no ɔde kerubim ne ogyaframa afena a edi ahi besi ɛne ntu n'anim edi ahi besi edi ntu n'anim edi ahi tɛka sɛ bibi di ahi ma ate aseɛ edi ahi sɛ jam Adam ura ha na buka kwase wa ya ba twitwa ekere wo fo che no no ke jitia say ye and eji gwam ana papa na muntie secret wo msu ni aha ya amna kakraka ta mo di pa ko wie ye no ekwa ya fa so ko ya no yi firi wo oyi firi hɔ karo ti kwan a enipa betumi afa so ɛde aba Garden of Eden eni hɔ bi that is why ɛkwan a yɛyɛ fa so bɛɛ wiase nyɛ no aso ne yɛfa kwan yɛfa ɛkwan na wofa so pie ba Ghana no betumi afa so akɔ baabi afi ba yɛ bi ɛkwan bɛɛ so Mami yembe. Hallelujah. Enti saa pan yɛmfa so yɛmfa hɔ ne kɔ bio. Bato mu kyem. Enti some years wonim sɛ Awurade pam Adam according to research na ɔmsɛ about 120 years ne nipa ba Ghana mu mede Ghana na egyina hɔ ama na sɛ biase ɛɛte no ne Awurade nkasa nipa ho bio Adam na ɔntie Awurade nka bi 120 years na nim sɛ asɛm yi Nyankopɔn ya ne nipa ɛnte Adam Awurade Adam nte because na every morning ɔbɛkyia no every morning te sɛ deɛ me baeɛ me ɔho te sɛ ɔbaa ho te sɛ adwoa ho te sɛ a wotumi yɛ fie ne kɔyi wate wame nyinaa ne kɔhuhu so ɛ nti da bia na ɔba ho ɔba tuo ni ɛne mu bɛkasa Adam hu no ɔte ne nne ma yɛpam ne ba asase ka wewere so 120 years na Adam nkyɛ Awurade ne bie nti bɔne ti nipa mu a ɔkyɛ Awurade ne bɔne ti nipa mu a ɔbɛyɛ Awurade afei mu yɛn study Adam ne Eve nie nipa biara ni asase so bie ɛna wɔn adi bɔne so dua a dua wɔ mu ne wa ɛna yɛn ne yɛtie nyinaa hwan na si wɔn firi Adam ase ne ba yɛ awɔ ntoatoafoɔ Adam ne first person Eve ne first woman
to the whole world first lady be our apart from one Eve. On her first lady. But on my video on her first lady and you check it. So first lady the first man Adam omun na wu wiase ni peli na ni pe wu wiase ni na omun na wu yi ni na enti me te Bible no mo esua dia Yesu ba en preaching no ana Yesu ko stati assembly e wo Matthew me ka say assembly dia menti ase hwɛ David go mo da mo study David ɛyɛ mo na ɔbɔ mpae kɔ Psalm 51 tie ne mpae no ɔkanse bi wɔ mu 51 kɔ ɔsɔ na ko pɔn kɔbɔ sɛ de wa dɔ yɛ ti mo do mo dɔ so ti pa pepa mbra toɔ mi fi wani mu twene ntumi mfiri wani mu ntwene o fi mi so eyi wo nkonkoro emfiri mi so na mo mra to no kɔ na bɔ no wo benim da o kwa na mafu wo ma ye de wo de so bɔne o kwa na ma ye de na mafu wo na ma ye de wo de so bɔne kɔ wo de bi mo kasɛm na ho ate wa te mu kɔ hwɛ wo ma nguyɔ mu ɔwu me die nguyɔ na bɔne bi na me ni nsa na me ayɛ dutan a abɛtena nipa mu enti yɛn check Bible no wɔn sɛ time a Israel fɔ kora no nipa ɛdɔɔso na ɛba na piki ɛman a ɔfa sɛ wɔde ne yɛ ne man ɛne after sɛ Israel fɔ kɔɔ Misiri a ɔsan kɔ yi wɔn mu baaki no wɔn sɛ ɛwɔde pɛ sɛ ɔfɔ wɔn bio na wɔbɛsiesie wɔn na de adeɛ na ɔyɛ wɔn ɔyɛ wɔn dɛ bɛwɔ kɔ Isaiah chapter 5. Isaiah chapter 5 ɔsi bɔ bɛ tu ɔmo bɛ. Maame ntu medɔfo dwom yes medɔfo dwom ɛfɛ no bɔ betuo ho medɔfo betuo mu asase bere yɛ bɔkɔ bi so kɔ ofuntum tutu mu abo ofuntum etutu mu abo asase ni ɛna otutu mu deɛ abo na ɔtete mu bobi pa togo na ɔbaa bɛkyɛ deɛ baa deɛ bobi pa nti Bible so di kan yɛ dɛ efuntum ne mu ofuntum ne mu yɛda sɛ bi ofuntum bi mu a na yɛ sɛ wuyiyi nneɛma bi ayɛ dɛ afiri wuyiyi nneɛma bi afiri to funtum etutu mu aboɔ nneɛma bɔne ne nyinaa afiri ansa na ɔba abɛkyɛ deɛ the correct seed. Hello. Afei mu ti asɛm yi ɛnu a mi ba evangelism na mi ka kyerɛ wɔn sɛ nkɛ bɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ dɛ na yɛka sɛ wobɛyɛ mi mu ayɛ sɛ masakyera ha so obi ti wiase wɔsɛ ebi a wɔn pɛ maa ɔnom nsa ɔnhyi wii na ɔnkɔ asɔre da ɔne Yesu bi a ɔyɛ di mbɔyɛni bàtà ɔmu tie nso ɔyɛ deɛ ɔyɛ di mbɔyɛni the word good ɛne righteous ɛnyɛ pɛ wuti wiase a wobɛti na ayɛ ade papa ma ade tene ne pa deɛ wuntini nyɛ da mɛwa good and righteous they are not the same but ɔyɛ righteous person wotimi yɛ deɛ ba deɛ papa ɛna deɛ ɔnyɛ tirinini a wɔti wiase wotimi yɛ ade papa wontimi nyɛ ade tene ne bàtà ɔmo kyasɛ no Amerika no ɛna sɛdeɛ wosi tie bia sɛ ɔbaa ne bɛrima na ɛda wo nko adeɛ a saa bɔ ne su no awosu no ne saa si beebi yɛ dɛ ɛti mu kawusa sɛ adi nti na nfa ɔbaa da na nso wote akɔ ne nka bàtà ɔmo yi ma sɛ mi gyina yi ne ka sɛ yɛwo mi besi dɛ mɛ nti akɔ no nka na wɔn sɛ ne yɛ torofo ne yɛ torofo for the first yɛ bɔnsam. Because ɛyɛ saa wu gyina mu na ɔyɛ dɛ firi nti sɛ ebi aba no obiara yɛ wu ni bi asa seed no ewu ni mu edua wɔ ni mu ti nipa biara ɔwɔ this earth nipa bi ɔwɔ this earth bɔnni mu bɔnni emogya seed ni mu na ofiri ɛdɛ ba awusu naa mu ɛna ɔnantobi wa ɔnananana ɔmaame maame mu. Who presume family
adwaman rough nsa no ne nyinaa ɛnyɛ wo time na ɛbɛ start yi na abotire kuku sa family in background ɛyɛ root a ebie wo yɛ mu dadaada na ebia anyini abɛyɛ dutan a esi wu wo dɛ meka ma wo bɛ wu eti ɛwurade funtum mu etutu asase nim ansa na wɔn pɛki de ayɛ ne man. Hello. Nti ansa na some years, thousands of years, everybody ni ba mo so sa afi ni e. O so sa age ne ba back to the fie. Mo de mo hwe Bible say e kasa. Tama Yesu na mewu ye. Enipa na ewu nyina. Enipa na ewu nyina. Tama Yesu na ma mewu ye nyina. Num say enipa na ewu nyina na record wo mo ayi asama. Mo nsa ne so. Enti wɔn na Old Testament na yɛ buom so yɛ akonkonfoɔ Yesu bɛ wuyi ɔsan akɔ asama so ɔka sɛ nipa akonkonfoɔ no bɛsene kɔ wɔn fa paradise because that time nyinaa wɔn tene ne na nyɛ papa ɛyɛ ntoma wɔ fie wɔ awurade anim na nyɛ papa bia Abraham Christ wɔyɛ papa yi ɔwale sɛ yɛ mmiɛnsa wọ́n mọ̀ ẹ́ wà bọ́ dua yẹ sẹ́yìn náà wọ́n yẹ sẹ́yìn náà wà bá wa mmeda mene ne te akɔfa no mene ne te otumfuo mu a anaa ɔsɔfo mu a mmeda ne te wọ́n yẹ sẹ́yìn ne na mpa so wagye aki no wahye so ama ɛna akɔnɔ because that time no na wɔn mu a yɛdi ɛkasa spirit fún obi bebi ni hɔ ti sɛ obi yɛ bɛyifu a yɛn na akɔto kuro n'akyi. Tiyanti a wɔka sɛ yɛnyɛ time deɛ osɔ wɔ yɛn ahenni mu koraa ɔno no so kyɛn deɛ ɔno yɛ kɛseɛ wɔ tetefoɔ no ɛno koraa na ɛnyɛ no because of Holy Spirit nti na ɛma ne kasa nti wo na ɔwɔ wiase no sɛ ɛtɔ da wɔaworɔ no ka mɛgya ansa no wobɛtumi agya yɛa bakakrakra bu didi na wobu didi ɛna so far as wɔtumi agya ansa no nkyerɛ sɛ nipa wɔgya dɔso ebi adɔɔto no mpɛ no wɔgya yɛ wonya ansa na wɔgya yɛ wonya aduaman na wɔgya yɛ wonya anibere a wonya akokɔbɔne nti saa bɔne ne nyinaa no ɛna ɔbɛka ne nyinaa sa abom na Bible no obie ne ho ani o wodɛ pepa ha no saa nyɛ ade foforɔ ha nkyerɛ nti afei Yesu baa rate bie Matthew chapter 15 Yesu baa mu ti asɛm wɔ bɛkan Matthew chapter 15 verse number 13 kind of saa dua wei o sɛ yɛ kɔno ne yi dua nti wate abɛɛdi ne wɔn dua no fɔ o de yɛn fa no sɛ 10 years a ɛda so yɛ seed bi abɛyɛ deɛ dua yɛ ti bi wɔ Garden of Eden ɛna yɛ de aba asase wei so nti yie sɛ nipa de ba yɛ saa duaba na ti deɛ ɛda so yɛ duaba bi mu anaasa adane bɛyɛ deɛ dua anyini so many years anyini eti afei bra ha Yesu bɛyɛ na ɔbɛkyerɛ sɛ saa dua bi ɔkasa fɛ dua bi ho eti mi ka Bible na ne bisa sɛ ɛyɛ dua bɛyɛ we from Genesis Exodus Leviticus Numbers Deuteronomy Joshua Judges Ruth 1 Samuel 2 Samuel saa ɛbaa besi Matthew me search basa no o bisa o ka se dua bia enya me so leja ne dua ye no edi dua ewo mu obere de betu eti hwe asema Yesu beka de ni dua no eni sa dua wi me say draw another dua akere dua no obeka ne ho asem e wo Galatians chapter 5 verse 19 safe de mo ti ase ba yan ka sa quotation sa mo ba Matthew Galatians chapter 5 verse number 19 ko e free person ba be ba na mtra man 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
13, 14, 15. Afei bɔbɔ bra. Ɔsɛ de efo nipa sumo ba na ɔnam nwanda di pefi ɛne adwamabɔ. Ɔsɛ honam no ne nnwuma no ɛda adi a ɛne deɛ ɔbobɔ so. First one adwaman kɔ efi akɔhwie anaa ahɔhwie abosonsom som adutoɔ ɔtan akayɔ ahoya akadwo aho wɔya ahoɔ yea abufuo fuo apere kɔ kunsu mpai pɛɛmu nitan akane ni tan nsaporo nsa kɔ agobɔne deɛ tete saa ɔnsa oyisu sɛ mo amukɔ osu no obi twara de n'ɔde saa de wei ɛhyɛ hɔ a ɔbɛsɔ kyerɛ sɛ ɛnsan nti galatians ne nyinaa na otimi yɛ dɛ ɛfɔde ebusokuru evangelism minnu yɛ assignment bi yɛ starte sɛkyɛ sɛn ɛwɔ new testament yɛ matthew boodi nyinaa yɛ twerɛ deɛ mark boodi nyinaa twerɛ deɛ luke twerɛ ɛka nyinaa twerɛ deɛ john ka nyinaa twerɛ saa bisi revelation saa assignment ni na ɛbɛyɛ evangelism fɔ no ɛdwuma wɔ yɛn nkɔba ne nyinaa yɛ mekyekyɛ ma wɔn bia ɔsɛkyɛ na na yɛ ntumi nwɔ di saa nneɛma ne nyinaa so nipa ahefa na wɔ na eti nipa master with sin yɛne choose to sin bia anyini a dɔɔma ntumi mu te sɛ katapila ntutu n'ase anyini eti ankɔ yɛ nya asɛ yɛ nya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ɛnta yɛ 17 ɛyɛ 17 ɔhyehyɛ ne nyinaa yi woduro dua na fɛ ne nyinaa hyehyɛ so bàtɔ mu tie mu fɛ ne nyinaa hyehyɛ so yie saa dua no na yɛn nhwɛ owie na brahma Matthew chapter 15 verse 1. Matthew chapter 15 verse 1. Matthew say, honhom ahoteɛ kɔ ɛna atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ no efiri Yerusalem baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ adan nti na wasuafoɔ no nni mpanimfoɔ tete sɛm no so wɔhoro wɔn nsa nsa no wɔadidi na Yesu bi ase wɔn sɛ adan nti na mo nso mo tete sɛm nti mo ne Nyankopɔn ahyɛdeɛ so na Onyankopɔn kaa sɛ de wagya no wɔ n'ani ɛne deɛ ɔka agya ne ana ɛho nsɛmmɔne no wuo na ɔbɛwu deɛ ɔka n'agya ne na ho nsɛmmɔne na wuo na ɔbɛwu nti Proverbs chapter 20 verse 20 sɛ deɛ ɔde ɔgya ne na ne kɛnyɛ bɛdu no sum kabii na mo deɛ mo se obi a ɔbɛsi na agya anaa ne na sɛ deɛ anka wobɛnya no me ho no ɛyɛ ayɛdeɛ no n'ani sɛ odi na agya anaa ne na ani wɔtete sɛm nti mo sɛ Nyankopɔn asɛm nyaatwomfoɔ ɛdi sɛ yɛadze ahyɛ mo ho nkɔm sɛ nyaatwom mebɛkye wo ba mede bɔkɔ bɛte ya ne kyɛw wakye no nantwibini ani dendenden baaseɛ pataa wokɔtwo da hɔ a bɛka sɛ awo nti ɛfiri sukuu ba a metia so bu ho a sɛ apɛntu mpa mo ana so bɛka sɛ awo nyaatwom no saa ne nyaatwom ne ntiɛ wɔte wɔ gentle paa mana adwene wokyia no good morning for akɔsɛ sɛ mfiri ntotɔ ɔka na koro mu kyiifoɔ bɛkyɛ no aseɛ ɛyɛ madamfo baako mu na abusan sɛ wote sɛ a aseɛ koraa ho yɛ na me na wobusan sɛ ɛno na mo ara no wɔdeɛ no busan sɛ ɔnka ma wo nte na atwɔm no akoma mu baby sɔfo maame ka bi kyerɛ
ɔnyɛ akora bi te ɔsoma no a akwa ne di mirika na ɔsese wɔn anim sɛ wɔboa tɔse last ɔsoma no na ɔte wɔ sɛ wɔn ntɛm no mu kɔhwɛ akora ɔde sika no ma na akwa ne se ne firi hɔ pie wusi abɔnten na ɔbɛpɔ n'akyi no ɔwɔ kasakasa ɔde ma asoma nipa asoma ɛnsa nipa yi wɔgye wɔn anim a ɔkɔ fɛfɛɛfɛ te sɛ deɛ soma no yɛ ne deɛ sɛ wɔboa te sɛ nipa yi maame no kasa nyame nhyira wa ntɛ bɛ dane ayɛ no no because adwuma no a woyɛ ɛwɔ sɛ de wo nhyira ma a no wondisɛɛbo hwɛ wei ara na asafo yɛnyia o yɛdi kɛnti ana yesu asɛm na ɔbɛka no wontie wie saa dua wei ɛnini wɔ mu aso aba awie ti ɛdɛd ɛna dua sɛ ɔkɔto sɛ si hɔ a deɛ maa de ho dua no paa yɛ ne deɛ baa ne yɛ enti hɔ ayɛ ama mo ayɛ ha yɛ mu ade ne kɔɔ yɛ amango na aso amango aba deɛ sɛ busa sɛ ɛdeɛ bɛ dua na ɔkyerɛ wo sɛ dua no yɛ dua ɛnneɛma a dua no tumi fi yɛ so yɛ ni deɛ so yɛ ni ɛdaman korɔno abufuo ne nyinaa mu nipa mu nɛte waba sɛ ne egu mu na woba awadeɛ ho mpae wei enti saa deɛ wei papa no ho ne ntimi ne saa de ne mɛtena mu ntitie kwan kɔ fɛsɛ tɔ sɛ ɔmɛn mu ɔno wafa ne di mi ni na ɔkoma de atwa fi mu kɔ titi wɔde wɔn ano deɛ fafa ne di mi ni wɔde deɛ wɔn ano fafa wano ɛna ɛka sɛ osuro nyame nso obiara ntimi nka sɛ ɛwurade yɛ aboa yɛ kasea ne wa nti wɔde n'ano fa kɛkɛ ba heart nka ho to aso na wɔsɔle me pa afei ɔbaa yɛda wasi o nyame gaba no ɔda fam ne osu eyi yɛ koro ɔboa na afei ma nka ho na no nfo sɛ na yɛ sɔle ɛwurade ɛwurade ntimi mie nipa yi ɛso wɔtumi pii wɔ ni wɔn ho so so wɔte ahengua kokoro na abɔfoɔ die mu sane na aka ato mu wakora aka no kora ɛnwom yɛ tɔ na wakoma ka ho wo sɛ ama kora w'ani aha sɛ mɛle so wɔntwa so ma me deɛ yɛntena se wow heart nka ho mɛboa ɛyɛ wano ti na me ghanafoɔ nwomtofoɔ no aba no wɔyɛ saa loka ayifoɔ no akai sɛ de ɔmo ɔmo mante pa bɛkyerɛ ɔmo sɔle awurade a difference yɛ dɛ yi ɛwɔ ɛna yi ni washington kora yɛ nim to te sɛ ɛmaa ne nyinaa gyimi ɔmo nyinaa esua ayi kisan lab ɛna obi nim yiri hwɛ mɛɛsi paa obi nim yiri na mesi ɔwɔ yɛ mi hu no sɛ ɔsi sɛ ebi bu kɔn mu ebi bu kɔn mu ade ne akakra kapaa ne ne bebree pin no ɔmo ade kɔn mu ntumi ntwa ade ne sum ɛbɛ da ne to na wɔn ka tɛm sɛ wɛrɛ kɔdɛ wɔn wɔn a ɛyɛ seed na na epi out wakɔnyɛ ɛna ɔbɛbɔ wɔn afuru mu bɛɛ tia na afei deɛ ɛduru 8 months mu ntumi mu obi mu na ɛkufu aba wɛ obi sa aka sɛ obi ka sɛ wakɔnyɛ mu a nipa kɔ wɔ didi wɔ. oni wɔ tɛm. mama wanyɛ mu ɛna bibi sa mama na ɛde na ayɛ ofu faabolo na ɛba na asɔ ɛba ne nyɛ mu ɛna ɛdɔ mu obi sɛ mama anyɛ mu wɛ didi wɔ tɛm. oni wɔ tɛm. ade a yɛkyerɛ wɔn na ɛnte ase kan kɔ nti yesu aba ne nsɛm kam tie nsɛm a wɔwɔ ɔsɛ ɔsɔre me pa ɔkyerɛkyerɛ sɛ nipa hyehyɛ afei obi a ɔtikyi nneɛma a nipa ayɛ de ahyehyɛ nipa ahyehyɛ de na ebi ne deɛ ebi no nipa ahyehyɛ ɔkyerɛkyerɛ de nipa ahyehyɛ yɛ dɛ ya yes saa ahyehyɛ deɛ ne deɛ wɔn ti asɛm na ɔkan no wɔn si ekura ase ne yɛ wɔ ɛbɛn da yɛn nkɔ nsuo yɛn nkɔ afuom nipa ahyehyɛ deɛ ne bi no no ɛno de yɛn ti yɛ dɛ edi so wɔn aka asɛm paa nipa ahyehyɛ deɛ no ebi no no nti ɛno so obiara nkɔ da bɛnyanko paa asɛm ne deɛ wɔnyɛ dɛ ɔnfa
Very powerful. Verse number 11. Verse 10 was no friend of Boko catcher one said, Mutina Montiasi, no Montiasi, and then you call the pen of the good fee. And then you call the pen with the good way if you name of the Montiasi, Yawai, you know me, Johnson me, Ahro me, and Tasu me, Nisu me, Bamubia and Piemaya, or a gentle. Yet it's a wine being enemy, you will be. Obia akoma enso wase empie maaya emu hu de efi ntabi aba no se wo mu ne nyansa asase enso ya obeka se wafa ahodi jesi aruba ya ma hene da me hena ana toilet kwa meto ana ntasu na afa ma no nyina ana ma dwenso agu ni kema na mi de na Não sei. Então você sabe, eu fui para o fim. Ele só usa o bambonia e pegar a pena em tempo. What is it? The super equality. Because I'm the only pretty time one unity. Why am I very aware too? Now I walk around now and it's around. It was a woman in P. You move. The fully penable banner. Never say, ever say, who feel. Who's one president, which we call Yadi? No, we are now I call Pani into a gentle. So when you're gentle, one cry. Who know dress come up when you're gentle one who will capture it. It is a Philip Omuba. If you walk tonight, what's an hour for 5 years will be a man down. But dear, what's all bad one which we should say we do connect to him. Anything you need, I will say, what's a near chin up with a peda. Oh, commit it. Ha! What's if you're bad. So for years, Obama in the days now the neighbor on ground. Baba, I saw your letters on this afternoon. Was it? Hey, you believe me? Good my bro. Was it this? Who's slow? Ah, then you know, so we like that in the near Biblia. Who Amen. Titi Yesu asamo katwa so. Ene na sua afọ ne ba ne nche beka che no se. Wonu se Francis fo eti ase ma to wo se tibia. O kan e create ni pa. Beka che o se wo bona na pa. O bona na pa. Nsama che che die. E ma ni pa ntimi ma aso ni ni. Gugu. Na obi ntimi mrabi. Nti de saa ni di be ko so nti se wa on perdo no pe dey Quality. On onya quantity ni mo pe dey quality na ko mo ni pa 7,000 e ka 11 ko pe quality ko be mo nyina ko on pe quality by ni se na ukuta 20,000 congregation e say wo ye so for kese ya na wo ye great enti wontimi mpolishi ni pani eno na yi mo ka se mchemse yesi na so for bi preach wasi woman bi as den ya die na wo busa so for mi ni se nti preach ni ba wo preach ni na akra mu na yi on so for ne ka se so enye ye ni wo ewrade ya kan ni pa so ode ni pa mfa ana nya wo wa so ode o time was actually the right way I was said of us and for any the so One way. Jam for one fast mama. Me see me before man and God don't be a cancer way. I didn't dance in the Bible kuta. Men, we who about that men foul band that. And she just I was experiencing last. I now you go grab in Canada, you are dying, 7 will die, no other sound, a damn will not be sound.
because me papa oye strict akasa TV kura mo mi ehwe Saturday se ni ehwe TV o mi etie ni asam wo me bra pay owie secondary school asa no ma ne dan and so ma ne dan a wan ya no wan and when it come a war kura no so mo last na and no one be seen there. Start on Saturday the same thing so far me this best honest oh yes straight na so for wu and then we die so we here ko a o hu so jina phone so acha otimi ekotokoto sa na abete phone no wa so di na etwa so mu oti ase utia hwe oti kwa so de nya ko kase ko de ni mo o mi na ko na me ba no da ko dwa na ko se body fu me bi so for blocks and so na be ni mo say and so ni no de boy sister bi ta sama so for me say mo one na flow be sa ana say mo eh e ba ko tell si woman say no si be ha me ni wiase e ma da so mini ni kuma se pass o yes so fu kese oba e no be kungu jo so mini mu pa e mo so mini pa me pa mo one night ba ni say mini and that dear because I confess it e mo who me put say nyina o kuma se e ye pa you problem papa so e ra de one ya so le tia e be be mo na de ma na da na ego onu ani nu to ase me mu to se ko mu sam evangelism for no that day na twa na kwa ni deliver ono sa body em se o timi guru se no ka hwe fom brat se wo wo enu abai abai na kra no obi e dwane ana ya so kra na ya adi men se no se die na wo kan no kwacha ana so wo fere se obe ko so bia nchen ana so be ka so ase no ho a to hu na twa wa be bi ko be mu die be bi ko be mu die masa ana yenti a ye problem is a wo sakra obi wo ha so ba to se bia si ho na bia no twa so a bia esi we se ye kune gugu fom se zem uso bi wo akira o hu bia meba wo fre akira ba o hu bia enti e buto kom wa ni no se wo wi se bia u twa so a na bia ni buto kom a asa na asa nsan eno no wo problem nti o sa sakra na wo ti dai sesi a wo dai ntaka e wo fuo krono ene funi sa no Yesu mpa na kire no anka se deliver us from some of the evil ya say some of the pillars of our church members should go to Kumasi some of the miracle leaders and tell say a miracle for paying fully be enko name enye ye ni nyina ene wo say Zion for all pillars of our church members we are going to where Kumasi and no tell say ye ni ya ade nkura nyina ye gobi enti bia na Yesu kasa fa won ti ase wo kan Matthew 15 wo kan ba verse 8 was na obi ase bia bia na nyame so da na dua bia nyame so da na bia ye betu ote bia ba ho se na Yesu ka say time bia na bia na be ro si ye betu from 82 time enti bia na nyina na nyi ye twa na say ye tu enti say what can we last year and now we say ye do that film so ko boy do man because afifi boy tu we e dey ucha Jesus yeah enti say ucha na ye hu a enti na Job be kan say na dia ko we da so say kan so be fe na ba yin mo inje jamanu twa so no anya dai we ye dai inje so sa tena be 10 years na wo so fo kire wo sei na da bia so le ba tu adwaman tu krono tu ahantan tu alibre edi kan tu ko bai ma u tai ma so le ya na wo na bai bo so na wusu na me ne me mai ya ba sesa Lazarus one day he need to say Lazarus and our heaven paradise paradise the Bible says I won't send it for
sɛ wɔn nsa mmienu na bɛkɔ wɔn nsam di mu a sɛ wɔn nsa ɛni hɔ na yɛ kuntu nsi na akɔ hɛ nɛ no yɛ papa kyɛn sɛ wɔn nsa mmienu na de bɛkɔ hɛ fa nsam di mu nti ɔmo tew na wɔatwa na wakɔ no atu na de kɔ hɛ na ɛno nso ɔbɛnyɛ sika ta na wɔware fae akɔ wɔn nsam di mu yɛn na apɛ. ti yesu ɛna bɛ rekɔɔde sɛ biara ɛnyɛ ne soro agya saa aduaba ne nipa ti di yɛrɛ ɛwurade na ma yɛ di sɛ yɛrɛ ɛwurade de dua yɛ nyɛ ɛwurade a ti dua bi a ɛnyɛ me ne soro agya ɔka wɔ soro agya ɔkasa fa wɔn bɛwa ɛnyɛ me soro agya ne dua yɛ yɛ bɛ tu yɛ ntwa. The church is too quiet. Nti owie yɛ na ɔsesa ano na ɔde another dua baako bɛka ho asɛsɛ dua wei ni tu a onya awokwa ɛwɔ so ɔno so plant another 3 ɛwɔ mu yɛnkɔ 22. Galatians chapter 5 verse 22 wɔsɛ honhom aba. Sɛ ɔno nso deɛ no etu a wei ni tu wie a ne ntɔ ɔka sɛ funtum asase no wie ɔbɛtete mu wɔ bipa no ɛna ɔbɛtɔ sɛ wotu ɛna wonkyɛ nie sɛ wonye tu saa ibu turi wei firi mu a yɛn mpɛgɛ ɛwurade bi a wei besi mu ɛwɔ sɛ no so ne fruit no ɔte n'aba ne bi na ɛyɛ dɛ eti ansa na ayɛ dɛ eti ayamika ase wei sɛ we don grace doesn't grow us but we grow in the grace ɛnyɛ adum na enyini yɛ na emu yɛ dɛ enyini wɔ adum mu o de bi ama sɛ fɔm a asase ne na enyini anaasɛ dua ne na enyini nti wo adum mmerɛ mu na yɛ wɔ no so onye Nyankopɔn asɛm na wogye ne nukure mu a ɛno na ɛhyɛ wo hyɛ adum mu nti wo bɛnyini wɔ adum mu ɛnyɛ adum ne na ɛbɛyɛ dɛ na ɛbɛnyini na adum ne bi no mama umi nya mpa ye biara bɔ na ye pray for deliverance saa ba bi pam ye free ya ɛne se na ayo ɛno na wɔbɛka no look sɛ ye ne mo ntam so so amena bi da wa ye ntimi ntra nti do ɔbɛkyi Kristo adi no kure mu Yesu na ankasa bɛyɛ twene to so nti sɛ bia wei tu a wei ntaso ne mu tu dia baba pa no bae obi wo a ɔyɛ ready sɛ ko brɛ no konkon no bae sɛ bia no wo twa wo tu yi to wo sɛ bia ne yi ɛda so wo yi te no no ɔbɛne nam waa na sɛ tan gusu nso ma wo ni ko afa so gunsu wo waa wo agyae wo apiki ma ma ko yɛ kuno kakra hɔ na wa wɔta bia no so Jesus oh wa no no ko hwɛ sexy movie bi Ghanaian film na ni so hwɛ yɛ ba hwɛ de ko bunyam na Satan wata so no you see so for wa see wa sa chana foforo e ma me ye kyerɛ we wo ya de bi so na mo so ba bi to odi bi na ti ni wo ye wo na ni na so madam we did not want to give back wa ti ta no e no we ni wa so we ni bia we ni say ni wo busa na sam wo ko when now stop madam o tell me am wa ya fa no and the possible what they first know for your kwa the word man na dey asem no ka e yes bia no be dey be tu the person who say dey free ni na ye ne nkwaje ho dey adwuma ti say tell gugu sunsu wa de sa asem na wo na wa mu obi abeka obi akɔka wɔkyerɛ asɛm yɛayɛ bi akyerɛ wo woso ma yɛ wo ya ɛnya bitterness ma na wɔgu so nsuo na ɛba krakra na ɔnam a na ɔsaa de waduru baabi na ɔma obi abu afa so na wɔde ahyɛm na wɔgu so nsuo ne nyinaa sɛ asɔm bɛba kama wo ɛnyini no wɔgu so nsuo wɔde de wo saa de saa ɔfɔma girlfriend no afrɛ wo pɛsɛ me fo adwuma pɛsɛ me boa wo
diwechi no akusunfu enti woni hu ana asem ku nhyirane na aso ana asesaw efom zira Jesus ento hu ya na afi obeba betu no asa bekire mu no asa atwa hallelujah amen and amen beba to eko nti na wo de adwuma na wo so koyi eno a ba no tutu enye chinye bia mes which mas a to bia kan once Yesu ba bia na obeto ye bia no ba first one or say I've been waiting patiently for 3 years now. Remember, Yesu ba with how many years? Ma show 3 years. Sen ka abesoma enzu ntimi shower twene. Afi second one, Matthew dey there on Domain Street. But Mark any look dey there. Oye dey o kan safa ho se ya ma na kwanya. E ma ye gu ni susumina. And only a grace period opportunity awo. So we timi tra wa no ani deliver and to say biana. E go si say the second coming of Christ I be twa twene. Ya pam from Garden of Eden be na mo wa konya say fasa tra fa tutu mu ya mabone. Na yɛn fa papa we dua wu ba ya hwɛ wa agu susumi na nyinaa sumina na yɛ gu wɔ wasana ne preaching na yɛ ka bi kyerɛ mu sumina yɛ di gu ase sɛ wobɛtumi afa na wɔde etu saa ne ma ne furu na nkonko na bɛtire mu ɔno so bɛtire mu a yɛ de kuku so ɛyɛ sɛ wofi Nyankopɔn asɛm wotie wobɔ mpaeɛ wodi ma afoforɔ woyɛ moburo ho adeɛ woyɛ adɔyɛ obi nsrɛ wo na woyɛ na adɔyɛ onyine wo hone mo otwe afufu sɛ efficiency ni Philippines na bɛka sɛ eni kwa sɛ wo de no nkwa wo de e mo dine de afufuro de na ma afufuro de kura hia wo nkyɛn wo mo ma mo yɛ mo hyehye mo me ma mo ho afi na di kusunfu ne eyi obi yɛ wa de ya ko ya no mo de no de family ho ne kyɛ no oni de o yɛ ma ne nsa ta sɛ de so ma sa kyerɛ wa kusunfu na o dua na yini Shia obi ne hwele bia ne me munye titumi na fa ya adwuma atonta ade ama enye bonu wa gusunfu wani ntem afi wa se wo so wo ma ba na ba so de odo wo be ho asa afi love ko anije joy anije nya ayi me kura ade ama na nse Ese mutie papa. Mansa. Se boys ni pikandi em se. O ma committee se no mo. Ina si kwaso ami bai. Na le ba o ka che se o tie se ni onyon sa wo ye fast na wo break. Enu mi guru na wo feel. O se enu tumi bi eji. Ono sa ba ya we on otimi kasa tre black say mu obi antom si o me say black bi abetie ni ono ayi na ni wa ba be wa so na ni wa ba be wa no akwahye face tire bi o ye on be so ya be wa o so on be say kana for kra be 20 seed ayi blacks o say o so ni ko tell no ba Africa Pastor Amos ka say mo pa last meeting so we be one that was in the fasting or breaking and on any so there what when it's our west life from when it's our perform and no you got for worship and power much na the same one was a bia me twem nti wo call universities nya de ade a no mu ba west life in this region wutie na na egusu ena obeka ko se yan susu ka se wo to hu mu de enyo amen and amen
Asema ye kasafa wo. Unim sa Ewurade te so na ni agi. So be kwa akoye mu adwuma. Ono so be back. Amen. Ye be declare 3 days dry fasting. And then me teach next week Sunday let's teach before the say be see revival at time. It is a song pay but we be a wo wire there. Satan me so ma enye wo na wo be request for ngongon. Obe mi tu onu say say wa prepare ma se ni pepie ni wa ready. Awale for wa prepare for wuku mebwa. Yes. Enti baba ni wura dem onu ani ni se ne ye be ko su. Enyo na abeka. Enti Ewurade na ni se de se wo say yigina wo die bibia nkyere. Se wo say wo betena wu. Wo fra wo ko handa na one binti wo fro. No binti wo. Churches are wo one ye ni. Ana so ye. Ani tina ko pe say na de betena da ni sa o da na wo binti. Na mu otutu. Na yin simenti. Tena me so bam asole ye bomb by deliverance now mercy with you saying na we twahwe me so we twahwe na ye pe ofo me bomb by the ama hwe unza de sa me bomb by na me study abi also we ni pe go wa ye serious one no do wa ko ba so ni 90,000 times or better so 90,000 times into we ni a na ni na ansa dan so wo se wo energy wa you ni pe go hwe na ni pa why is serious and then they have so film they are not your one 20 film na the only one way to matter o ba can no they be ni film da amen yeah ni film da na ko ba ko yo they be akoy here na da die you dey see they are there she was a G we have it next time Bible says that you na so go where air bomb and you know see you with the house in my door and yet you go see me my yeah I'm saying because I catch you and say help you hold help you hold well when some Jeremiah can lake of fire and no one ever did go and no one say Kaya what did was yourself in our phone who come it's a year but they shot so they must be 2 months every if you say me in the honor then is shot I young the brave CBT it is our bound yeye tu ko se bia mi yemi si wa wo be hu ana wu ti sa bia mi nu we e ba di ayi na no sa be o ho abe chem mi nu ayi hu ya kwa no ka won se bia na ba akuni na ba akuni what is it o wi no ba Matthew 7 for Matthew chapter 7 no o be chere nsem bi o Matthew chapter 7 verse 15 or so 7:15 or so. Who ye a different platform for 24. Verse number 24. Was it to be a lot of seminar oil? But never talk about dream or turn up by botas on. The sugar set toy. The say in a from up when a before abandon and shall see. If you say what 25 people botas so. The be a lot of seminar oil. Or never talk about Passia or turn up by and yason. The sugar set toy. Inso yiri na from abọ ne be pour aban no na hia se bra yi na 15 na kan besi 20 15 no se hwe so pa mo ye di for ko no na ntini we mo ba mo nchen do mo de we o yam pata body free pipe ko wona ba na mo di be hu won wane di ai wona ba seed o ka so kire o se any seed plus land it will give you 3 fruits. Mom, I'm not a calculation. Yeah, mathematics. Seed. Okay. Any seed plus land equal to 3 and fruit.
ɔbɛsɛ ɔtɔ sɛ sɛ aduaba no wode hyɛ asase mu a ɔwɔ sɛ wotwɛn biribi bɛfiri mu apue deɛ bɛpie dua ɛne na duaba ɛkom afei toa so wɔnaba na mode bɛhu wɔnaba ɛna mode bɛhu wɔ wɔtete bɔbɔ wɔn kaseɛ so daabi anaasɛ wɔtete bɔbɔ wɔn kateɛ so daabi da saa ara na duapa biara so aba pa na duabɔ ne nso so aba pɔ ɔsɛ duapa so aba pa diadeɛ duapa ɛyɛ dɛ ɛso aba pa na duabɔ ne nso so aba pɔ ne ɛyɛ tu kɔ wɔse duapa ntumi nso aba pɔ ne saa dua wei ɛntumi na so saa aba wei bi da na duabɔ ne nso ɛna aba wei nso so ntumi nkɔ so wei bi so da dua biara a ɛnso aba pa no wɔtwa wɔde gu gyam ababɔ ne na ebi ne yɛn Galatians 5:19 wɔso obi twa deɛ kudi beebi gyam obi twa deɛ kudi beebi gyam enti you can never give what you don't have. wọ́n sẹ́ akọ́nù wọ́n dàsú wọ́n mu ti wọ́n pẹ̀ máa gbúrọ̀ ẹni máa wọ́n hu ọ̀bẹ bi ara náà asẹ̀ wọ́n fi sẹ́ wọ́n ní wàdánfò wọ́n ní wọ́n kasa sáà ní wọ́n fi ẹnna sáma náà bọ́ so sáà ọ̀bẹ bi ẹbí wọn bí abẹ́fọ́ ọ̀bẹ rẹ̀ ọ̀bẹ bi ẹbí wọn bí wọ́n sọ ní yẹ firi wọ́n sọ yẹ wàdánfò wọ́n sọ ní tiwọn náà bí ọ̀bẹ hu obi sùn yẹ n'ani kyiri kọ̀kọ́ obi n'ani kyiri kẹ̀kẹ́ wọ́n sọ àsàtà wọn ní nkọ̀ bọ́ ẹ̀dẹ̀ mọ́ wọn di yẹ wọ́n pẹ̀sẹ̀ nípa ní bẹ́ẹ̀ no wɔ firi or the fattest hello mesra mo ɛyɛ nibiri sanpa na meka ne nenu kyampai biabo tibia ne yɛ tu ebia so wɔ ne seed ebia wɔ ne fruit ebia wɔ ne tree ti yesu si wokɔto a ntu ntwa na yɛ dɛ tu hwɛ ɔso fɛ ɔso ɔbɔ saa mpaeɛ na ohun sɛ afidie tɔ ɔno na tu ohun sɛ nsa na tu ohun nsa na ɛnyɛ n'akɔnɔ bie ɛnyɛ n'akɔnɔ bie ohun ara sɛ ɛgyina ɛtu tɔsi deɛ ɛwurade de sɔɔ ne hwɛ ba ne hu sɛ wasakyerɛ ampa ne sɛ taama ɔware kra no ɔwɔ wiase type of mmaa a ɔpɛ no nyɛ no bi wɔ nyɛ no nsa akɔnɔ no da so wɔ ne mu a wɔn sɛ kɔbɛsa afɔ ɔbaa n'akyi wɔn ti na mɛpa akyɛ no ebi a na ne wiase wɔ no ɔpɛ mmaa a wɔn to so ɔpɛ mmaa ntiantia ɔpɛ mmaa ntenten ɔpɛ ntiantia nso obi a wɔtɔ yi sɛ ɔpɛ nti na ɔno wɔtɔ yi sɛ ɔpɛ te sɛ ebi a ntiantia nkoaa na ɔpɛ na wankonya bi onya deɛ wɔwa a ɔyɛ teatea ɛno no koraa yɛ fɛsɛ sam sɛ kyerɛ sɛ sɛ otumi tena ɔno ankohyɛ wei ampa sɛ n'akɔnɔ na ayɛ dɛ tutu because ɛno no nyɛ ne choice a sɛ ɔde kɔ nipa fam a ɔna awurade ho ɛhyɛ ne nti no ama deɛ ɔde maa no no sufficient so no ha nti sɛ ɔhu sɛ obi agyina afa ne kunu akyi a ɛnidi n'atam gya wo a w'ani da woyɛ a wate nyankopɔn asɛm no wobɛkɔ akɔyɛ saa de kɔ wiase bɔne mu ne ati o nti bia no kɔtwa so a deɛ wohunu deɛ wote ɛnwom ahodoɔ anobi wɔ hɔ no wɔti ba asɔre pɔ wɔkɔ na wɔte biribiara ne wura fi no wɔde asɛ gyina mu wɔkyagye sɛ no wɔn sɛ yee wiase nnwom nti na afei waka wɔte sɛ steam ɛne wei baa so from rock yee ɛne 1 2 3 wɔ kina mu wure saa nnwom no madamfo baako ayi bedi a yɛnnamaa na ɛkɔte asɔre ɛwɔ fellowship wɔ okori wia ɛsɛ region n'ata na mo gye ɛsɛ so ana sɛ ɛsɛ so ɛna yɛ kɔ wɔn ɛna so bɔ ɛna tweet mu ana ɛte rakie waa na dɔ no rakie ohun yɛ no mu yi firi ɔno nyɛ ne 1 2 1 2 3 wɔ kiri ɛna ɔyɛ
go beat the yana wo go be any na say kan ya na de so wo ma ya ko eni ma wo pe nko a so ni mesia ha unim sa unni e ma wa wo de me ma wa wo de evangelism ye ko na be ma na be preaching fa me me bi na mama no e fa wo na mama no o ti de me kan e ma ya be ma na be preaching na bobo me me bi na mama no e fa wo de mama u break ye the try ka o free so ya so and for us, a bear man, they walk wide. Janet, it's Timothy so over to walk on that. You're only a mass, as that says, because Madame saw them on people. Janet, and that's our kind. Janet. Sure, and yes, sir, it will be one so far as where die and toka, where die for so I deliver. Young no teacher so up from in him to no far from one to share from could be answered. Amen. Amen. And then one answer, Opa, come with them, baby, Kumu. Make ups and lifts in my social almost turn a light. You come and say the light. Turn a light, say the way are so fool. I feel I said to us and so why you wanted no what to take. Let me say something. Which is 30 and you a say, oh, my man, papa, woman. Yet the woman, and what far? Who's all you used to be? I need a she didn't used to bonnet. And ye are you tired? Can you buy a better woman's as well? Because I really knew go finger. Can travel. Our man, I said, a woman's on us and put in them. The man, one son of Sino, looking at you. While you're like Jimmy Bassett, watching him. Say you may be. Well, no, when you say down, okay, we said, on a my family figure of Edu. And also, I buy it here, and yeah. Matters, Tom, okay, you say, and yeah, you never did you because they were the pay and one family. And I also see you on my dear Yabama. And they are coming in our here, and yeah. Amen. Amen. Tiwa o tie wuku. Eni mo say me yere on satellite. Oso yere eni msa oso wonya de on satellite. No ya baako. Wadwumam afu eni say okwa asole. Ba won satellite. Omuni. Hello. Until they ever prove your seed and your fruit. Hello. But oh, it will do our kai pass a yes, the man and Bema. And said, you are it almost I am a for almost for one neglect since I am we now. We meet me two dinners, I know soon as so. So for when I be share.
tina me say ye teaching say na ye twane da control because say no no dey asole o mo nko asole so fu ti say bra ba ko no dey so suru ya mitimi timitina so yi wa na nya de menye nyina wi na na nda no toa me bra ma bere nyina obi hu ni beti na se me nya nkwa ni tim kwa sase tim kwa sase amen and amen there ko ye teaching about deliverance granda we ni pa frey o fun so o ma chini nyina ya ba mo enye yi afi opi so mi oba mi okunu still with a masturbation so mi oba mi okunu with a lesbian so we are bema we were hearing so many aso twetwe me sa ne ma we na mu so se efire hen baba wow enya kwa itwe na wo kaya na obia we na me pero ade afra no mu so hwede asofo ne ye na eye ni se wo nusu ye ni se wo nusu amen and amen because asole na wo ko one thing that say preaching eye money on ti wo na so da on ti that say mesh eye on ti bi da na obi di 31st aya no o preaching wanka say why say ana say oba na na to so wa mo ala sia diamond fa fro ba ma na na etem afi mi hwe de sana ba mi da na ni adwa so wa mo wa diamond fa fro o ka ba sa Asante ko na se empra twen ne sai ni nyina so person ana say kan o se na kono no wa bam ana ne kwan kese no so eso nti wono onam so ye bebre che ma ni nyon afesu na adifo atorofo a ohu chede wu beba wande o show sa unan no we wo so we wo fo mo wo twema fo na mesi twan ebi beba obe kasa ni ja tefi so mfra radia kan de na gbo radi yesu mo kan de camouflage eye camouflage ba ni yesu ba ko pe ni wo mo I am among Jesus Christ of Nazareth, the Son of the Living God, that we want to do a share. Jesus Christ of Nazareth, the Son of the Living God. I am going to we went to wash a grandma who say yes. Okay, yes, one country. The idea kind of Christ is also Savior and anointed. The years back, camouflage. And I home, you will be great. And to make me out to him, I know what I never call water. She know, I'm doing to your man, other yes, sir. We shall be a normal. If it's our baby for baby chicken. Seniorities, principalities, powers of darkness, and now before your good moon. Spread it to us, woman is Sanya, woman back down. It is a seniority and as a power of darkness. Now, it's a baby. Obey you and I will come, friend. Hello, Jimmy Sram. Yeah, you are the body be sheep. Fiada ever born. If you are not a conscience, you pay you much never. I say, then you fasting from power control down. Then you fasting from bed to one down. Then you are fasting your pen quadrille. Say to you, when you move food to time you see you. Hallelujah. Now, so for grounded, and they friend. So you free people. We are opposition. Go fun to me to tuni mu. A son of me. Never. Castration. Because I suck now, I be out here. Castrated dog. You. They want to see Jimmy Sram. We are fast our strategy. We are more sound fire.
You must have time. Hey, it's me of a J. Now we share was I on Casas as half a power. I'm quite heavy now. The new poor quite heavy. Veggie said a man in life here. How is humble. BBM everything. The people can question and they didn't want to answer you. And now, but what did I make? One can say, you want to answer, let your works. Anka, what do Anka, so Anka, be Anka. What is a mango? Now, mango, that's for me, a mango. Be a mango. The two quiet, a mango about Bosso, will be a catcher. It is Subaino. Obi na besa abeka cho ase nipa we why trofo and I ready na mood. Obi na abeka cho ya hanta. Obi na besa abeka cho se wo kokobone. Wano na you hu kokobone dia wo obe na kasa wo kokobone. And to keep quiet and let your works prove who you are. We are need prayer. We need prayer. We are not. Penny soon I will yes, our papa. Hey, one penny panasem, my new said that. May power asem. Any problem to my home by money, may walk. When you are the other, so we may as a many candy. Ah, we know we can be children. Here may be communion. Don't get back. The fellow Lucy, or woman to the new suit. So, we need to order him, and so on we may. You said could communion be by me, so fat and I'm so many years old can you know the problem here. I was saying from China, any problem here. Actually, Emma, you really don't just I didn't see no way. I saw them by a crowd, Kazam, Benjamin Kazam. Was over. Who knew I we are more for pa, if you look at this, I'm better than a massive children. And now, you won't pass it on the man you do. Many pound, intimate one. We need a brother. Now, won't buy beer, say, ready to put on the menu. And I'm assuming so say, we now there's all the one I made. There's a wine of bones. Cara, caraca. Bom. O fui limpar se enya de se no ware. O e du kra na ye medun wo yira no ware. En wo nji ni se za ye wi nya me ware ni da. Ti so so da ye bompa bi o so da do ohu. Ama me hu ye ni o. Ne wa se bi di mu nchira se di amu de ba ha o. Na um massa praga de ba fese ka. Não podia de problema dia. Não ia ser. Amém. Então te dá um atira. Mama. Minha meu puxo. Minha me aqui. Minha olhar isso. Atira. É encher da serem. Não é que tem um banana na pá. The Christian problem the Bia we let me, the Bia we are coming, the Bia we see, the Bia we see, the Bia we see, the Bia we see. But no one share the early life of the disciples. That was Peter when he delivered. Time going na apostle. The young one. In Tenono, and the Bible says about finding near the Maya. Nti dia wo yi ya no amoye hu dia wo si nsitie nti ya hu adwuma o ba so le kwesi ada wo beda da beda kwesi ada beda memi da beda na beyu amaji o always dozing and sleeping kama kwa beda tell what you want to you can promo as all them because I was trying to one Pentecost. Rose was yes, Mura. Why boy, yeah, how are
if I was to know so. Say no that. What I comment is that Pentecost that they are loose one to one thing. Oh, it's in the Pentecost bar. It's your record. Oh, Pentecost, yeah, it's you. No, that's that. Hallelujah. Amen. Amen. The battle, the Malusiwa. Let's add to us. And I mean, preaching, we are near their bonfire. I see you know, Papa. It's beyond just the appearance and the busa. Questions time. And I've actually punished. Bisa question and one woman and who were. Amen. But my question is na esua for the teacher Peter na meaning say na Bible say na oyobi ana ewuti mo na yesua no bebrafa konkon so for body bi etiem na wose ye wodi mo suni na say bia ye betu to bia ma wo konkon so ba e ba betu dia kana say wose ye suni konkon ba e betumi e ye bo de kan yesu asenti me bisa question say ye betu bi na wo konkon ba ba betu dia kana say bia wose ye suni ni na answer wo konkon ba amen. Amen. Area. Bia ɛne yɛ ka ho asɛm bia so si hɔ a ɛyɛ baako pɛ ɛwɔ ɛna si bia yɛmpɛ wɔ dan mu abiem yɛmpɛ wɔ ana Yesu sɛ ɔyusu the word sɛ tu nti na ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ ebi bɛka anaa ne nyina ɔsi bia ɔkɔto ayɛ dɛ Yesu ka nsɛ ɔsi bia bia yɛn so ɛgya ne bia deɛ dɛ ɛna bia no so yɛ baako pɛ ɛni si hɔ na aso aba bebree bia ne deɛ yɛ baako pɛ o na ne branches ɛne wei mu edwuma a aso ɔyɛ baako pɛ si baako pɛ na eti bi yɛ ɛna nfaso a aba so korɔ no wɔ dwaman nti sɛ wei no yɛ gu a bebree nyinaa no ɛyɛ nfa ne firi baa ɛyɛ nfa ɔboa wata se ɛna si bi akora bɛ yɛ yiyi ɛna mi si mi bɛ bi mu a ɛyɛ nfa na ɔsɛ mi start to free ti sɛ mi pɛ gya wei na tutu twɛ na ebi atwam kɔ Luke chapter 11 verse 24. Luke chapter 11 verse number 24. Ɔsɛ ɔmɔne firi obi mu a ɔkɔti nkyɛn akɔhwɛ ɛso hwehwɛ ɔmɔne ebi ti nipa ma na ebi nti ɛte ne fa bɔne ɛyɛ fi a na ɛyɛ fi ɛyɛ honhom na ɛnyɛ honhom nti wasi efiri mu a tiri yɛ ɔka ɔkɔti nkyɛn akɔhwɛ ɛso hwehwɛ ɔhome yes na onye bi a ɔsɛ bɛsɛn ba kɔ ɛdan a bifiri mu baa yɛ no mu na ɔba a ɔbɛn wɔn so aprapra mu na wɔahyehyɛ mu a ɔbɛn wɔn sɛ wɔayɛ dɛ aprapra mu na wɔahyehyɛ mu a nti ewura mu dɛm na ma pira dan mu a ewura ne bi da so wo ɔso wɔ pira mu nyinaa ehyehyɛ mu saa paadi no wɔayɛ ready a wɔwɔ welcome Holy Spirit ɛhɔ wɔn mu nyinaa maa yɛ satan wɔn mu nso nyinaa maa yɛ wɔayɛ empty for the spirit wɔapira pira mu yà ni wọ́n tutu aseɛ a ti sɛ wɔyɛ empty afei na wɔtwɛn ho nti ɛnka bi sɛ early life of Peter ehun etu a na ɛwɔ ne ho ba ɛyɛ bɔ nyina sɛ de ba yɛ ɛnkyerɛ sɛ wɔn aso yɛ hu o onye nya ho na ne wɔyɛ hu ɛna saa de ne nyinaa tutu afiri ne mu ɛna ho no abɛtena ɛna ho na de ne yɛ ɛyɛ o boldness ɛkyɛ sɛ ne mu no ɛti dɛbi. Ɛda Martin Brownie the fast. Amen. Mese bisa say mekina Matthew 18:21. Peter bisa Yesu said how many times say odi bana. How do one lecture? But and then yene Christians. And now say ye bompa say yakobon fa won charity. Sɛ mekɔbɔ dwaman na mesrɛ ne na Yakobɔ de kyɛ me a ankyɛ bia na masa kɔbɔ bio na masa ase no ɔde akyɛ me for the third time sɛ mesrɛ a ɔde bɛkyɛ me ntɛm so a naasɛ bɛtumi ateke sɔm
And I saw a pastor for me for the meantime and some I didn't want to check. Was our couple and your man first, rather than check no abuse. Second, no abuse. Third, no abuse. What was that? My can say, I do my woman team. A brain young but one person who do crab. Who do crab. And then Radiani or say who said preco. Who said come. Nti the Japanese pass over more video. So of course we are of course we three. Now advantage I always say check it timer. Won kwaje everade de beba. Any time maybe I would be fast as serious. Let's check his eye intervals now with the idea of Kuriasian. A Kuriasian number 2. Why not? Muti. On the abdomen of the Oho, Okoba, Wabeka, or Hell, Wabeka, or Show, Usu de Kuriasia, Uyama, Utiani, who or Crema, why not? Utiani also simple flema, why not? What did I make up? And I don't know that I was saying, who are you delivered? Into Sabiano, I do now. Child, you will be a young money, a human being. Then you will be. There are the department of Shama, I said, I'm very fine for you and finish with free. One only the other one can't, the one only them. I want us to know how we do one. Amen. Ella, much better. Pacho, myself is on Matthew 15 now. I see the Abia and Nestor Jack and Diana. I will be at Sir Marginal. In the other now, 18 2. I will take any PNE and now Papa Bonnie in the Abia. When some of the BSC. Ana maa ya nkɔpɔ hyehyɛ nipa sɛ mo nkɔti lia nkɔti di yɛ nso ɔsɛ edua bi a yɛde so ɛgya de dua yi wɔn tu ɛsɛ edua ne nyame na dua yɛ ama. Maame so wusa o Satan wɔn na bɔɔl no a wɔn nso bɛ dua sɛ dua no sɛ Satan de dua yɛ wɔn na bɔɔl Satan. Ɔbɛkyɛw ɛnkyerɛ adwene ti na mo mmisa ɛkyerɛ mo adwene ne. O maa eti ase ba wɔn nso ne bɔɔl Satan de mu sɛ nyame na bɔɔl. Nti sɛ Satan na mu na yɛ so ɔyɛ bɔ ne nyame na bɔɔl na ade foforɔ bɛ ebie mu. Okay, Matthias. Yeah, bra, okay. Amen. Nipa cho me suma se me ha me se atem na nipa e wo di trumo na bronsa asoreti nyakopon ansa na ye ko di trumo na se na ye bronsa na ya tomo ya tomo ansa na ye ko di trumo ya tomo what did you say ya tomo da ya tomo di on nam asase so achichi na ka na question na pese obusa ne se eh dey no nya akwan ko garden of Eden ho ene na ka me pu bia me na busa so eh dey no nya akwan ko eja Ezekiel chapter 47 verse 2. Ezekiel 47 verse 12. 47 12 no matter or say. Na esuro suma ha ene ha na elia a wodi awobro nyina be fi. Na ayempo. Na ba rensa. Ebezo so na osumi mu. Efi say ni suro no dia na efi esi. Na ba be ye ediame. Na ayi And Revelation chapter 22 verse 19. Revelation chapter 22 verse number 19. Or say, that's a way ye a key young woman who thinks of moi. When the poor baby is ever every quadia. And you go home our children and sell a woman. So my question is do you have a garden of Eden?
and na the Bible kasa fa Hosea chapter 47 verse 12 and na Revelation chapter 22 verse 19 mo on na verse me bi say sa aduaba no ewo chefa ewo nipa internal life no mu ana oh say according to the book of Genesis chapter 3 verse 22 one mo no o si enkwa eni wuwu bia papa ne bone omu ni medie bia nti bia na esi garden to mo no ebra omu di wie no nyankopɔ ka sɛ de be ya nipa on training sa enti bia ba ne bi endi na won trans dainti opamu which means say bia no egina homa dan kwa na the same time owo I say nyoma mienu o si say de be ya nipa on training sa ochemu ase papa ne bone wunidie na wo wie no ka kyerɛ wo sɛ me pamon wanza nkwate oda wana na eye pa na se bia wo se me pamon se de be ya onsa enkwate ne wo tie de eye de evil one no te now the question is Pastor King Genesis chapter 3 verse 22 but 3:22 was it there were didn't go on can say onipa na yɛ sɛ yɛ mu baako ɛwɔ papa ne bɔnne na afei deɛ bɛyɛ na wante ne nsa ante nkwa bi a no nso ɛni anta sɛ dɛɛsi. Wata sɛ ne kyerɛ sɛ saa nkwa bi a ne ɛyɛ different from deɛ na wɔn di yɛ no. Oso nso ɛn. Okay, if that be the case a na mi bisa sɛ deɛ na wɔ Revelation chapter 22 verse 19 hɔ no na yɛ eduabɛn na ɔka ho asɛm wɔ. Saa quotation kwa rich bie saa ọbẹka kyerɛ sɛ dua no papa no ebi wa kɔtɔ no paradise ɛna ebi mo ne tuntun duro deɛ bɛ na 22 verse 1 down the one deɛ ɛbɛ kyew ɛba verse 2 na bɔnten finfin na subɔnten no dabi bra Revelation 22 verse 18 22 verse 18 okay ɔsɛ medi obi na wɔte mu man mu adi yi nsɛm na danse sɛ obi de bibi ka nneɛma yi ho a onyankopɔn de wɔn afɔ a wɔatwerɛ wɔ nkwa mu no bɛka ne ho na sɛ oyiyi adi yi mu man mu bi nso a onyankopɔn bɛyi ne kyɛfa firi nkwadua a ne kuro kronkron a wɔatwerɛ ho nsɛm nwoma yi mu ɔbɔ dua bɛ nkwadua toa so ɔsɛ certificate 19 na sɛ oyiyi adi yi mu man no bi nso a onyankopɔn bɛyi ne kyɛfa afiri nkwadua ne kuro kronkron a wɔatwerɛ ho nsɛm nwoma yi mu no mu toa so di odi ɛnɛma yi mu ɔdanseɛ ne sɛ ane mmereba ntɛm amen awurade yesu bra yɛde awurade yesu adom nka nipa nyinaa hallelujah nti saa nkwadua no ɛno nko no aboa no ɛnim ne biebia ne saa nkwadua no koraa deɛ ɔkan sɛ yɛkɔ paradise a yɛbɛkɔ akɔdu yɛwɔ akɔto ɛwɔ paradise na deɛ nti a yɛpam nipa fa sɛ ne sɛ ɛn sɛ the lamp of God asɔfo kan sɛ sɛ nkɛwurade anyɛ fast ampam nipa no ɔtee a yɛbɛtena bɔ ne mu forever and ever. Yes ebi akoto ɔkyerɛ sɛ bɔnne hu nimdeɛ dua ɛna ɔkyerɛ sɛ papa kyerɛ mu tu ebi aho nti Adam efie efie bɔ yɛ ne papa na wante papa na ɔkɔkyɛ bɔnne amen ebi aho nkwa bi aho na bɔnne bi aho so saa bɔnne bi na Yesu bɛto sɛ enyini ɛwɔ nipa mu ama aso aba ɔbɛn no aso fɛfɛɛfɛ aso adwaman aso korɔno aso nitan aso nsamborɔ aso mpaapaamu aso apirapiri kyɛka sɛ apirapiri asɛ kyerɛ sɛ apirapiri wɔn kyerɛ nsa atwi ka sɛ apirapiri apirapiri. Oh, say according to Bible, no, was see a bia esi edem hɔ deɛ
kwan sɛ ɔmo di nyinaa except baako pɛ papa ne nimidie bia no na kyerɛ sɛ saa time no nkwa bia no na Adam na wɔn di bia na ansa because kwan sɛ ɔmo di nyinaa except baako no nko ara na mpɛ sɛ meti aseɛ ya ɔn sɛ command a ɛbaa yɛn sɛ mema kwan sɛ wei nyinaa mu di na wei die nti I don't know reason why wɔse saa yɛ no no deɛ mama mfa mo nsa ne de nka ba obu so nsunsuanso a de abere nipa ɛna yɛn kasa fa ho wɔte sɛ nsunsuanso a de abere nipa ama nipa akɔka bɔne mu a yɛbra yɛntimi mfiri ɛna Yesu bɛ wɔbɛkyerɛ ne root sɛ ɛyɛ saa bɔne na nipa te bi yɛ na adue nipa maa bɛduru nɛ nti yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛtutu aseɛ na ɔno ɔbɛtena yi period wiyɛ ɔpɛgya ne nsa akyɛ amen mepakyɛw mebusɛ sɛ time a na awɔ akɔte duaba no wɔdii yɛ no ɛfa sɛ wɔde bi kɔmaa ne kuro ba mmerɛ a wɔdii ne hɔ n'ankasa no spiritual garment na mfiri wɔ ɔbaa no mu ankɔ but bɛrima no dii bi ansa na spiritual garment ne firi wɔn ho akɔ wɔn nso da naked nti ɛwɔ no mɛnti aseɛ sɛ nka wadama ani bi anka ɛdeɛ na Awurade bɛyɛ monim sɛ asafo ne ti ɛne Kristo na bɛrima Kristo ti ne Nyankopɔn bɛrima ti ɛne Kristo ɔbaa ti ɛne bɛrima nti ka Adam ɔbaa no kɔ adi na Adam ani bɛhu sɛ ka bibia nsi bɛrima ne yɛ tiri ɛna ɔbaa yɛ kon amen hey Richard tame wa kusan ko so bacho my question na obisa ye asto na nya ye kre wo no on say Paul e no start nya bituma do be na o say do obeso ye no ntimi nye ade no e root ye bia ba na che ya trema che ana enyina etimi to no ete ebia ba Kristo mo bad na ho pa ya still now entu is that number is bisa question no ɛnu Paul so sɛ bitumi ade ya ha wa bi ka sɛ Awurade afi de wani bukura wo nya na ma de wow ba ni ɛna le kemi ka so wo wa ho ɔba de mo teaching sɛ ye watie okofi ɔbɛkɔ akɔbɔ mpae na ba de di sa problem ne brɛ no wontimi gaya ebi a wo problem de afa ne TV so etu ba tia sɛ na unu ɛpa ayɛ so kɔ ya TV no sa akɔtana ho hwɛ Awurade deɛ obi antimi mbele mu ni da wo enipa koro no wobɛbɛn na bɛkɔm na bɛhyɛ wo baabi korɔ kɔfa de ne firi wata sɛ ebi a ayɛ yɛ tumfo sɛ woba hospital malaria na wɔnya baabi a wɔsɛ fie wɔde sɛ ɛfiri sɛ wobɛwura na wɔ hɔ ɔmpoma no so mmɔ net yɛde wakɔ hospital kɛseɛ paa ama yɛama nnuro different hospital sɛ yɛ doctors akɛseɛ nyinaa bɛgu wɔ treat yɛde wokɔ fie no na wowura no wona ɔyɛ a ɔyɛ yɛ na bɛsa aba na ɛma wonim sɛ ɛnkwagye mu kora ne wɔ nipa bi wɔ hɔ a sɛ woante wo amfiri ne ho a wontimi nyɛ firi wo ne nya aka wo ba ɛne ne kɔ sɛ menka sɛ nti wo ho firi ne ho yɛwɔ aka yɛ sɛ menkasa ho ɛnyɛ no ba sɛ Bible ka sɛ monhwɛ na monhwɛ mo ho yie ahwɛ yie obi bɛ mu ɔne sɛ ɔne ne nam a ɛmmoa wo Kristo som ɛnsɛm ɔde bɛbrɛ wo ka sɛ ɔde bɛba nkɔmmɔ a no bɛdi da biara ne lifestyle ne bibia ne wɔ ɛmmoa wo tom firi ne ho ɛnti sɛ ne bɛbɔ mpae na sɛ no saa ne no akɔnante a Bible sɛ ɔno nkɔ Nyankopɔn no ɔde no nkɔ Nyankopɔn no ɔyɛ dɛ ɔde ne yɛ deɛ ɛna ɔde no nkɔ Nyamanfoɔ so
hwɛ ewiase bɔ ne mu ne ɛte ti nipa bi wɔ koraa na ɔnkwagye ho ɔnkwagye wɔante ho afiri ne ho a woboa mi ni aketewa baako kɔ Sunday school na ɔmo hyehyɛ ɔmo nso ɔmo bɔ mpaeɛ a wɔne sikani nipa ne gyina hɔ ɔbɔ mpaeɛ na sikani nipa na mɛmɛ n'anim wode a wode bia ade baako na ade ba asɔre gyimi ni ade bɛ fie na wɔwɔ so nso ɔmo saa kɔ Sunday wɔn bɔ mpɛsɛ ɔde mama bi sika wɔn to ataade ma mi ɔsɛ akora ne gyina hɔ ama asa apɛ no ɔso yɛ mpɛni sɛ ɔsɛ woyɛ mpɛnifoɔ yɛde Sunday school deɛ mo woyɛ ne fɛ ne dɛ so wɔn ne akora ne de agyihyɛ mu ɛna madam no kɔfrɛ wɔ sɛ ei ha ɛmɔfra ɛyɛ so adamfo ɛna wɔkɔ wɔ sɛ madam akora bɛ mi ba so de ɔsɛ de ataade baako na ɛba ɛna ɔsɛ ase yɛ mɔ mpɛni sɛ ɛbɔ mpɛsɛ ɔde mama bi sika ɔsɛ ase yɛ mpɛni sɛ ɛna mɛ pum sɛ ɔyɛ bɛyifoa mi yɛ no odifɔ because nkwagye de ɛyankonam hwɛ ɛyankonam nti in terms of marriage wɔsi de nti ɛkwan koraa na ɛyɛ for your own salvation nipa no bɛ bɛsi wo kwan a ɛwɔ deɛ ɛnum sɛ wakyagye aboro so because sɛdeɛ baabu no kan sɛ ɔkɔ gyina ɔmo ari bi ewu ɛnu ti ne yɛ ana yɛ a no mo atwa so ɛna at the same time nipa na wɔsi wɔyɛ busiefoɔ na wɔwu gyae no woso yɛ nyankopɔn nipa ɛna no mo ma bɛtena mu wopɛ nkwagye wokɔgye akra nti saa nipa baako pɛ na wɔte wo nkyɛn so woyɛ busiefoɔ bɔnsam wɔ wiase nso bi ma ada wontumi ma ne mmoa wontumi mmoa no ma ne nsakyera nti wobɛtumi akɔsakyɛ obi foforɔ wɔ abɔnten but ɔmo kyɛ sɛ na meka bɛ there is no church a ɛyɛ perfect ti yesu bɛ wɔ kan nti sɛ ɔde ɔsɔ ɔbaa na ɔte wo nkyɛn no wɔyɛ bɔnsam wɔyɛ mpanyinfoɔ wɔyɛ deɛ wɔaka nyinaa yɛ te aseɛ yesu baa sɛ ɔbaa bɛhwɛ no wagye deɛ wayɛ ba ti nipa no ne te dan baako mu na yɛ honam baako mogya baako na sɛ wɔtumi ehu ne kuro mu na wontumi mmoa na nti wo sakyera no kuro mu a wobɛtumi akɔboa ne wei ne bi da hallelujah ti nipa bi wɔ hɔ a wone ne ni ayɔnkofa na emu sɛ ɔbɔ mpa ama de obetumi abɔ bi ama sɛ ɔde ma ne nsakyera pasɔ ɔde ne bɛyɛ wɔn nkɔmɔdifoɔ ɔyɔnko obi wɔ hɔ a wɔne ne kɔ kuro ma mmienu mmiɛnsa ba a wɔn awie a wɔsɛ bɛbu sa wɔsɔ wɔnyɛ deɛ nyɛ papa amen patɔ ɛkɔbɔ mmienu last person we are last property yɛn fa kɔ obiara bi kasa. ɔno patɔ ne question sɛ wobɛgye nyame bi a last akɔnɔ wonte ne nka bio first love wonte ne nka bio but as time goes on a woyɛ nyame dwuma ɛmfa sɛ bi a wokɔ naana wasa sɛ wokɔtwitwa so saa no nti ampon sɛ wotumi de adɔma wɔ bi wobɛkɔ ne nipa no wadoro bubu so fɛɛdin no wɔ bubu so na wo sɛ wokɔ a wo sɛ akɔyɛ adɔ mo a wo bi da sukuu paa no deɛ taa yɛ saa no yɛtwa adɔma wa wotwa bibi na no atia so wotwa no atia so wotwa no atietie ne nyinaa so na akɔ fam teachers ne bɛgyina hɔ a adeɛ kyɛ wo mu hɔ na asa asɔresɔre nti fresh anointing no ayɛ de tietie wura nso bubu so o yɛntu ɛno na ɔbɛma hɛ pɛfoɔ bɛtem ahye wode nipa ani bra bere no yɛ ma ha ei wode saa afei wo sɛ woakyagye wonim sɛ atu wotwitwa so wo sɛ ne wohwɛ wo bosu ogu yaa agye ghana yɛyɛ sɛ nti fresh anointing deɛ na ayɛ yɛntu yɛtwa ɔbɛtɔ ne nkyɛn mi busa saa kwasi ni sɛ me sakra yɛ no na akɔrɔ ankasa na mi nte ne nka bi o na na ɔbaptist mi kasa mi baale yɛsa ɛna ɔmo ni mo kyi mo twɛ ɔbaptist aa nkɔ ɛsɛ mo mɛ but mi gu so a yɛ bɛ mi na mɛ te ne ka wɔ pɛrɛ ate ne ka wɔ pɛrɛ nti sɛ wo bɛ wale wọ́n tẹ ẹ̀ka abẹ́sí kyẹ̀tẹ̀ ní sọ̀rọ̀ bẹ́ẹ̀ wọ́n tu ọ̀twa so
Javena, the gas of 1 and 1 antima Bususua Asaso. Let's all control the query. One control the query. Castle. Amen. And then you have 5, Echina, and you have the baby. The baby kind of question and answer. And empire body said, and then why in I said that I don't have a PF in the better set above for. In the best above for. The country has a million manager when it just said, you bet me a coffee. Amen. Amen. It's an hour. Also, we do move after that we serious. At one whom I do here, I'm a wedding warfare, which you feel will cry. And I will want to tell my debate for one cousin, a total ass or motion. What's a poor kind? Was it when you found son of one share? Say Christo, what you didn't know that you thought I was or motion. But I went to the American, I thought I saw motion. Said they will go to with your own exams. I will feel one marking, I thought I was your own exams in share. Bẹ́ẹ̀ni wọ́n tó dáa lẹ́yìn ẹ̀ma bẹ̀ hin jáwọ́ ọkọ̀ bọ́ọ̀nù ebi àwọn yẹn ọ̀sẹ̀ kọ̀sẹ̀ ẹ̀ ń kọ́ yìí tìtọ́ dáa náà wà wáyé ọ̀hún ẹ̀sán tìtọ́ dáa fẹ̀sìká sọ̀ ọ̀hún fẹ́ fa ẹ̀nìyẹ́mọ̀ bèbè fa sọ̀ ọ̀hún bẹ̀ hu nípa kún a ó yẹ níbẹ̀ bí wọ́n dùn hallelujah ẹ̀ní nyinaa ní ehu yẹ nyaatwom no ẹ̀nà ti sẹ́ bọ̀ọ̀nù ẹ̀ní akọ̀mọ̀ mu yẹ ní yẹ nyà nsọ̀rọ̀ obi ewu otuufo da obi ewu mpo na ɔbɔ mpaeɛ no saa nyaatwomfo no mu ahohyɛ so ade no ate ɔnka so ɔboa na da so hyɛ mu ɛna awurade sɛ na osi yie nipa no ɔmpɛ bɔne nti no ɔsɛ ɔma reflector bi sɛ wei ɔno wɔ asɛm pɛ mo nante kama na ɔsa te nya wo ho menasepɔ anaa bitterness bi a bo sɛ mo eye to eye kyerɛ reflective bi Rani na yeye nipa sa ẹ alẹtiw boldness awo wọn ẹni gya ntumi nti saa so da tidiẹ paa na aka yẹ nti a yẹ twẹn sẹ ẹ wà de akɔtɔ ama ne mu nkuro wọn sọ yẹ ɛwurade nsa woyɛ ɛwurade nan woyɛ n'ani nti ɛyɛ ne ya sɛ wotwa ne nsa akɔto gyem ɛyɛ ne ya bisɛ ɔsan ba a ɔbɛ gyew. Time is young boy. Time young boy. It is a way of fasting with fear. The dark of that day, every deliver when you bet cheap papa. Boy, back to the other side of the cross. Now, me out on it. I can't do any of it. I can't know time is in one. I give you away to so bomb by say, but they choose ID free. Also, push you go at the society upon I coffee. Na akora no ya odwale o mu ne kwan no mo amansu abeta ho on pepa jimisem we ti se otie man sa no wura de to hu bia ne bo fu no wa puna to se obe po sam pa se rade mo no na sa de tutu firi okoe ne nsu ni wo ho ana mo afa de hwe pepa ibe no fra fra ana otu ni fu so sa de no ye bu yi dai ọsọ otu ne fun no ano ni nua de besi nne wanya ne amen wanye bi ti sram nye nyire on sikani bile ana timoti asama obekan on say ọsẹ trap ye ka se fidia ọsẹ wona wo pe wo mu anya ye kristo fo se nya de bedi ye de be ka tell won men no ano so ye na won wo pe wo nya be hwe kwase akono any fidie a any machine na emu etwie kogude be osirem na say trap eye da ho ndi sa wo obi a unye librefo empe wo a wo ye okay na emu se nyamba tita wo pa ho nya pɛ no do sa kwan so you are marching to that trap ama so duro so ne chi kukuru say ta be so wo atwe ko to wo yirem Radin Shana Safu. Amen. Amen.